Okay. Yama Trafonia Tiafonia Aquaba and the Bass Sompa 93.1. Dia Santimai Ajatum and a Sompa Asem Mpe Nipa. Hey, Asamwasi, Asamwa na Asamwa Abanyina and said, Euradia Maninsa so. I was Sompa Asem Mpe Nipa so na sadia santimai agiatum na Ghana man agiatum no enya asem ketwa kwa aso frakata chiamu akwata na bisi aka franta from bema no hey agrone form agrode hu na enese de wodanim asia ye no ene said ya damframanim asiasesa no ene asambeba dabi na asambeba dabi eye pani kasa enya asam ketu akra wofosawa wose adaka na mekasa kasa woya na ye kwa asantema pon na makwa akochi akwame achi flip buruku champon me yonko pa no enya asam ketu akra akwa we ole amagwase wose ole awudome eno eye kwasa wose alabankele ono eye kwakuni no ono so ne kasa we no ya na eye medem pa no so ba pa onsima edu bako ewo Sompa 93.1 dia santimai adjustum no eno no na sabre ekonyina no eye chuku chaka no na chese Sompa tre no atu na nitu atu no se asisi sama po mentime ho ase na wona wodi abedan ye se esense wo manfo twefufo ade afiri otiko abewura wo monum no agita Asem Mpe Nipa nko a na yebetumi aboa wo mo ewo akwani asaso na empokura no kawa wo no otimfo ewro edefa wo abeti no Asem Mpe Nipa dwumadie no yatimi aboa wo mo ewo akwani asaso eno ti sa na yafa ede ato ye ho so bronya bosom ya toso anso no ne da etoso edu emienu ne 12 July 2023 basaya domankasa kropo twediampon wakutwa nso ane nan ankanso ene boss adawe funtum pakatache no do didi ema hiafo bidie no kropo twediampon ena meka na asem ene anwumere ewo dwumadie we eso no ene pani ani ason afatie bi efriza Sompa Asem Mpe Nipa no yaboa ye ho a ye ko ekoye nimu a ene ka kire wo bi na obi so enka kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no dia santeman agiatum dia Ghana man agiatum na ene utwa asuo bosompo ekobro ni kromu a Ghana de se wo honyina da also aje Sompa Asem Mpe Nipa atum enya asem ketu akra dwumadie betu odifo pokwa branka sa ena ohenayire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia obetene ka ewo dwumadie we so bema wusu kantankanka waje na adwa ni nyina ne se wo mra samoa bema na enei ne ho adodo ne kakra eno nti ene soso wantumi amma wodadrom woje ne ho adro eno nti no ene untumi ente wo mono asamoanka chief executive producer ema dwumadie we ene akoba jesse sempremu nana ya mensa abrampa bochidom sa ena wayukoba kwaku yaboa ono so eka producers no enya asem ketu akora uko MC ahwa hey Buffalo Soldier Bama 10 gram wa kese no wono ena sabre wo piagum na ne okọ social media handles na Facebook and YouTube no enye Buffalo won fa ni agro na say wo se Twitter no eno so exact juma Sompa TV Sompa FM ense wo Twitter a obehu juma die we ho kama Sompa TV no so say wo kosoro ho a David ene na pamfo no enso eba juma enya asem ketu akra juma die home producers no do so home producers do so papa womo trentene ene womo de wofia womo de story say ba no womo do so enti Asem Mpe Nipa no babia ya keka koduro no ya duru bunum wo kodo ya chiri futuro ya kokra asanteman agiatum said mpempi metai ekano no na kofuro buofum pa bema asuketu omeyi pabre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni ti fosu menam tie dwam nam dia Asem Mpe Nipa
ekobose asase so na ene mami bi siamia o se cancer campaign ni na se ne dia mo de be mami kuma se de o mi o se cancer campaign am se ayeka mi anu o frɛ me nam twa mani pokobna epom te say Oforisio be ma Yakopon adawroma ye hoye bibia boko na mechia buffalo hye ho buffalo da ma tentigram ho hye ho ne wo fa wona samwa so yi nankum na ye hu namkum ko ebino ayi o masamwa ko ade fa so bi no na akura we asa koye bi so yi namkum pa be ma ti wo mfe pa buffalo nie me bi wo ma to boaz ne bi busa mwate da ye wo wura no hunku kra no ko be 2 million buffalo so jano Oforisio ya Yakopon adawroma ye hoye okay ende no swambo ya betre dwumadie so amansan ni amansan etie dwumadie pa bebia obitimi free Hamburg akurase Hamburg so akurase o na akurase wo bebia nem ni kase bia abroche da abrochire but o se ye wo na akurase nenso network no edem pa nti na o so wo che nyina na Oforisio wadawroma enema bi ekeka kɔ se obeboa me a agyamu makoye mpanifo die yebesre ye nuanom adrobafo omuni kamafo omuni kamafo adinta me kasa asem no kumase a ye kwan pa baby won ma ye kwa but any parking baby ye parking so ye hondo stopping se ufri ebia ebokwa na bagina so fly nyame anye wadom na wusi free kan mu a wusi koya yesi a chido aveni no eti ebesere mpanifo so mo nkyire yen baby o say driver for parking esi passengers any baby o say parking efa passenger because me be kurom no enye so fly baby a ye rank kakra bi woni begina mitimi ko gina ekwam ana mitimi ko gina obi filling station eye baby a ye trank kakra ana o say me gina na trotro ana taxi be family but unya ko shake ni mu a ni a chi driver ni no eti mentiase ye ni parking ye ni no stopping e wo Ghana ha sa asem we ka me de menko ho na ufiri swam run about ba ye dwuma ma ko water west yen kan sa yes water west ho no ai efiri ho a twam water west for no gate no ba ni mu nyina no parking ni ho so beduro ne nipa ma dwadifo di dwade akross kwa no se ho ne dwade kese ho wo mo peka so akross kwa no omgina wana posifo achi ho enti se yen go gina hene ne yen faka omunchire baby yen ko faka because adobofo ni hunamane enti omu di hutasa abo passengers sikeni kwase oje woni yajewo eno ya posifo kuru ya mi na me ka kira da bi nya porifo na agiska no se ye chi driver na no de no hu tasa tasa ababo ye passengers and ye taka ni no menese se aposifo kuru ya na eche wo aposifo kuru de chi wo me de se kuru de aposifo asem nye se bia metimi agya aka me nya aka ene ni kwasem na se hunu bia ba aposifo ne aposifo pe oh debi e de abaso Oforisuo Aboagye Oforisuo asem ya ka tra GP se ai wonkotu omu onibonyafo dampare se onkotu omu aposifo awu Oforisuo nyina won sesan wo ene kwasem adentia enwoma ekoso 20 years 25 years apostle be this silver jubilee Oforisuo ebinum ya apostle wako Oforisuo 25 years apostle no papa dia dabi me ko kan sa asem wi ya na police for kumase for ai fa me hotan ase a kire se eno de okwa ma oman ebinum na so okwa ma oman bra se de tiase ye nwuye die yen ye bu etuo pe kura ye pe eti apostle for nya hyehyeye ba bia yo driver for begina wo mo hwe na driver for nyina na apostle nyafo so mfo kai eti apostle nyafo nti na driver for ekwa adwuma ante sa eye kama ana wo hwe kura so am dwom edwa no esopa o na so bi kodi edwa firi edwom no ode ba me pa cho emperifo mechemu cheyen o mo nso ne ma na medru enom hotel parking ha na ha no mo se ma no mefa ka wo so ebia na police ni bi so ga ewom eno de o mutimi gira ka awo de ne yiri wom o mutimi gira ka wo de o mfa no mame fa ko gira o timi gimani gira ko anim ne wo fa no ba sanya ne yiri dia ana onim ne dia o de o pass nipa ho
Yesi ni penye ye. Yensre MTT di form na dina kwa no na yensre wo se ye maame adwadifo ma no soame ha no omo bre wo mo be di dwa ko ofen so makro ene saa kwa yi so no wo mo bre dodo se wo hu obi ne pan na eso no abrahu seka bejama ya faninti da bia say no parking you need no parking omo mu ye wuro do ye nka nkire omu omo mu cheke kwan a ye fa no se awie na se kwan ya omu gu nyina astate tutu eno de omo mu ye nka asem okay kanta kraka nana bibia boko de Yankopɔn da Roma akakra oguso okay oguso na ye ko akoyanim na ye dawuku ada yes ye ko akoyanim kakrakra na wotwene ye de ko na wie ye fa nchi akese ma ye penny wo mna samwa okay na Yankopɔn san yare bebi obi na o mekan no minim se e free chine ko no na Yankopɔn ma ne sa so ba bekan ho san se tiefo no afi no pa na nana sa asem ya ye kan ho a hard driver for no na omo ye kwan tete no sabio omo anwene se Kumasi betima ye kakraka sa ana se Ghana betima ye kakraka sa kwan no ye single road no ba bia ne hono mo a eye omo she da ye parking because omo anwene se cars kra betimi adoso sa na onhwe Sompa ha ya Sompa ye nimu ha si ya driver for kra ya na ye omo ho ye mmobo omo duru hono mo a when a police for na ya chiwo mu ne bi pa chaw saa e kwa ko pe bibia bi di ne me be ye den enenam so anti mesre say a police for no sometimes e wo mu se mra wo ho de nso edu ba bi a o mu consider ne ma bi kakra because e kwan no se de mu si ye no any the way o mu si person de mra ne ye adwuma na emfa because o manye parking ba bi a esese wo gina ana say what if free macro buy a quan dem you sa kukusi runabout eh fa na parking she dawo and also nti ye best police for no na o ma hwe ne mai na wada roma ablabo no me bisa say ya na ye bo na na ne bo na ye bokọ no ada sesan ye biaba me sa ablabo no e kan me hye da ntia ase papa se ade echi na ade asa na ni bono no ana abono sia premo ato ne bo ha ne e bono ne bo ha ne e bono no ana won sesan bi ade beba abrabo nim me sa me nim the way ablabo na si kro on say ye ba adwuman o ye adwuma wato duane adi wada abo 7 ya beka sa abo 10 ya kwa akoda na china wasa aba na china no papa wadwale no wasa aba edu ba bia nkokra na wo ma na da ne bo ha ne e bokọ no ente we ne fe na ablabo no no ani okay se sa na ebo na die nti na bi wo ska chen bi ene ma temu da mre na ma menka no krenchiro wo ba wiase na se hia wo pa enka ebe ya se se Nyankopɔn de atemu da chew ehia wo no o hia ni se ehia ni pa sa ko so bewu a me de enka me ya enka won so hwa no ni kwan se bu aten na wo nim se sebe bradu as ehia fo na be ko bonsam je mo me no ya adwene unim sɛdeɛ bible no na wo sika ade kwa ya doye na Nyankopɔn afa so do bɔne agye sɛdeɛ bible no ka no deɛ ne nka hiafo no bɛkɔgye mu mmɔ ya ade da no korɛ ɛnyɛ bible no sɛ mfa nsapan ma asɔre fie ma menka sɛ mo nkyɛ sika ni hu asɔ kɔkora ɛnyɛ wo dɛ asɔre korodu baabi a sika ni hu ɛnyɛ wo dɛ ɛnyɛ wo na ɛnyɛ wo dɛ o wonya ka bɛkɔ na obi ɛsɔre ɛwɔ piu no so obi ɛsɔre ɔfrɛ no yɛkɔto na on say me Baptist. We do partner 2 weeks. Me call Baptist. Mama so ba na mama ye boa. Mama ye boa. Ore Otako. Say me call say me nko me Baptist ni. Mama nka sam ncho hwe ye frɛ obi tie. Ukonzongo ye frɛ obi Muhammad. E ko be sesies on si masala chi da. Enso bisa na obeka so ekra mu ni. Say ne papa mu na no ne asem no. Mama ye boa shalom. Mo na emonye so no. Ai. Oh, so fere waje de say me Baptist. We are Baptist. First time ko Pentecost wo tafua do mpom obi akama obi ate enkasa sa oh shalom di obi anim ya ma ya sumo obi anim be efiri praising obi anim be efiri entin de shalom di bia Baptist de matepen also ya ma sorry ba menen na kwa sorry bon kwa sorry okwa sorry me kwa sorry okwa sorry ba nan sen no ko break kakra wo su mi wo no ne ka say yes okwa
There's a month in or break. Na school kwa kwa ya makwai ente sa asole Wodi wodi ko se hu ni ne last say your kwa asole me okwa oboko beba be ka kire me mre bia wo pam na ta di bi blue ne yellow bi no na fepe fata no Saturday ofie no ha o de ko kire so anti Monday no ba no se we nam de call me banana as ya so every one go bi ye ba so 1 year ni oh ye de ye bru wa ya ye bru wa ya Wakobiem. They no one ko ba be ka kire me no na so re ko you now na so bi ba be ka kire obi then bibia na e ka kire obi oh ya menye na tio mame kasemi me pacho uko school ya makwai ye makwai wonye wa home entizi e free say ye wumi na makwa asole sa ko se mewu edru ba bia e se break bam mame kasem ncho awale ye se wo home yes Arai me dabi makoka nyankopon kwa yegu ana mesro e de ba de na maye asemba to was tie awari e wali edu ba bi na se break ba mu a wono wo yiri nya separation na se musa ka bo mu awale na so wo ti ase enti sam kwa so na edu ba bi na mabre na me ana me ye ona hunim se nkwaje so enka nipa wa so da mu adwen sachira no e ka nipa wo fie no de ayede wo de ewura asole dem akwa bi so kra no nyankopon ba ma adoboyefo wo ti ase enti so kra no jai ko kakra na nani aba ho no nani aba me nipa ho ma ye expensive enti me tu o fra me call o fra me line no o ye o fra me ba ko amemfa me enu memfa me behu amemfre o me hu se 4 5 no mo so huhia me so on ya me cho no na ka ofa no one bom na ofa dia na ye huhia sa na me call Pentecost ti de ma me jaye no na na me ben penifo no mo soma me another Pentecost say me fa let be come penifo no me dru in fact mo di mutu ne amenkwan penifo na mfrɛ me if you want yes penifo na mfrɛ me if you want me jaya sole no oh no cry ba ko pe aduane na di ja so oh da bi tie adwen ba na ba mtu ma ma so won timi nya fasting enya me nipa bi antu ma me nya fasting da fasting me nya bi so da fasting that's a fasting na bonsam suro na bonsam no say on ka so be mbibi me ne ye fine na me ne ye fine me o be me dey na just order from two so avias oh bonsam no ho a wo ne nya fine ne nya fine o mo twa ba kwahwe no me ko bo no ene ade senior mai wo ko bo bonsam ultimo no enko de pa no dada Yesu wo ko akobo no ultimo so na ne bo no pa awurade eya ne nipa bi hu amis wo ko bo bonsam ultimo no enti ya na manfo so mo de abai ko bo no ne o mu yale maminka secret wo Bible mu njo na bonsam ka se mo Nyankopon yo bonsam ne nam ho no mo santan Nyankopon nchen ozi e komensa na heye ozi ya na nya wiase ananti ya e ho no okodi Job hu komoti o asem mo okobisa Job no okaka che Nyankopon no wo so he wo ga so wakwa Job no ne nam ho no do e ye wusi kantra opa mani hia o oso okay wo de me di Job ayeden ahye won se na emu na koma de mfa nsa anyeden enka e honom no Nyankopon tie bonsam na bonsam so tie Nyankopon ohene re me ne meka mebua enko wo modie ni ko so no wo so pa fa Job yeden e hye me nsa mutual agreement no mo call yes e honom no Nyankopon tie bonsam o en wo se wo ka che bonsam se okay fine ma che de wo kana se nanso na koma de ma mfa nsa anyeden enka en de booking kim wo tie ase na koma no en na bonsam so yeden etie Nyankopon pasa sa wo mo yenwe ye ho ye yenwe ye ho na bonsam no ye bo no ni Nyankopon ne ntem ye fine sa ho no entiase na ba no ayesa manyoku bia mbesime masa ayesa manyoku bia wo ti ase wo pese wo bebo din na nkomo we ko so tie sa na ko ye me pacho wo munya bonsam de adese de tu Nyankopon anim Nyankopon so ye ne sa eno se kwa ku bonsam wo se ho ni bonsam wo so na kuma de wo se senior man me so ma ye de mate ena ye den e ko so na Job pa o mu kodi nkomo no wie ye no ye se asonom ye no nyantoko a kwa ewura mu enua ena ehunu amane ena amane no ko so ye Job so ha na Job hu akuro na yiri gyae no ni nantwie ni mewuwu na ye Kristo ni na to dokro no wan to nche na masen so hwe aba me so enso hwe be na 90 Job so hwe no de ebi nsi dawo me patron da bio me no on so hwe be na abaye so enso hwe no so enso hwe be na abaye so uni nso hwe bi aba me patron as compared to Job enso hwe be so hwe no obi ano ne de ana ma me nkyere me nua se on se Adam fofa no
mo na mo ya damfo no na mo cancel kane am botitim me ba jo tase na wo se o trefie ne yakopon ne beba no so no o se mo hwehwe me mummom na mebusa me eti me kire binwa se efie wo te ne de Yesu o ma mahwe no ono mo nko hwe Yesu na ayonkofo eda oni Kristo ntem no ono so ono go hwe men ko wo mo de ko me so men ko hwe woni me dada Yesu ni bia me tietie ese se wo force me Yesu an force me amen koda Yesu su don force wo anya Yesu na kwahwe anya Yesu na kwa me tie me ba okay ma me tia prompt say ma me tia bibia bako nyame adom na so e ade aka nie ye da nyame ase ene de baby atwitwa fa na sa Asem Mpe Nipa aye social program da bi o wati metisim e pekola ya mfa futuo ma futuo ne bia no ye wi na ye bie na of also bema ma ye na nyankopon ase benenza de ode ya beduru ni asedan ko na ye den ma ne din enye nipa nyina na enya ne se megidi ye se nyame adom ye tiefo no so obi a ho ye na ene nyankopon ya adom ma akwasi Sompa odi ni birthday ntino mo akoja ye ni nyina woni school mo nya Redemption International School ko na bomba ye papa brandi nyankopon ene bonsa na bonsa ya assembly na so for ye program ti wan ko bi nya sanko na be kwa koso nsa so for say ka be ko be ene sa school no kola na bomba yo ala bi bomba madam ba ko ekoto no o se onfa Sompa enyi agro Madam Sala Madam Fobi na your friend is saying Metro Madam Dina onfa omunyina na Madam Abena na Madam Afia omunyina just say imam nyina omumfa Sompa ni agro Mr. Akoton so ye headmaster ye nchia na nanwumre na ye nana senti ofo so ye kan tro ye tiefo ne ahwefo se ya banti no mo ntweme wonom Facebook no wo phones so eno ane sa obo Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube no so Sompa TV na Twitter and also so aba e for so say no ye Sompa TV and also Sompa FM Sompa TV Twitter no and also so ya dia akwa won sabeka dwumedie na wakọ www.sompaonline.com e won so nsem nyina akyekere de akogwo nti no okwa nsem ye beka ho asem nyina no ye kru kire de akogwo nti kokenkan a no aba Facebook YouTube and Twitter ho na no so no watimi aba be share live ho ye nhye tiefo nyane ye no mase ye ka mo ho na wo mo so aka ye ho amadwumedie ye timi e de akwa akogwo ewie pofo. Okay, and ya futu sem no ye betwa ne tia efri se afutu sem a mede ba no we ye fa edikai eno ti enyame ya domo a wo kena ye betoa so na ni fiada no wo so afutu sem ode aba ena afutu sem wo Osei Aboagye mene mapamfo ede bra wo no se susuma no nya wo de susuma no enya wo de no de be yo de bi susuma no nya wo de na ode beye odebi wodofo ewiase no abrabo na ye bono animu enepa no wo bia ni abre epese ohu yedie achi yedie sa ena wiase abrabo no ye kɔ no enu ti no wo bia ni abre etim pente kwa se sika yankasa no opese onya bie ene ewiase emu nipa no opese onya bie opese wonya kaye na empokura no awade papa bi wotumi enya na ene susuma no nya oda wode beye odabi no migina aware afam nkoa nyame ya atom a wokyena mebre no ti no na mabam adi amatiefo wo bia ni ho a wo wie yase ewo esogu nanimu a wompe ewiase wo bia ni ho a yedie ebato no ne wompe nanso so no se wo fa kwati kwai bi na wo de yeyi a hweye na sunsunsanso ewo ho wo ba bema awade de me ka chow ananwumre se ne kwan ewa sa ana panifo amiate ase se awade ne kwan wa na yekukuru soa so a epampi no ya na ne soe enso adini ye pa de tia susuma ne nya ode no de beye ode bi no me ka no ene no se eduru ba bia wo betumi akwa awade na wo hwe kwan a wo fa so a wo kwa awade no eduru ba bi no awade a wo kɔ no eye ma animonyam
awadeɛ no ɛyɛ ma animonyam yɛka sɛ awadeɛ yɛ mɛma animonyam dabi ɛma ɛyɛ awadeɛ yɛ ma animonyam ɛno nti mpanfoɔ tumi ka sɛ ɔbaa bɛnya animonyam a ɛwɔ sɛ wonya awadeɛ anaa wonya aware pa ɛno nti sɛ wɔkɔ awadeɛ no hwɛ hunu sɛ wɔbaa awadeɛ no a wɔkorɔ no ɛho dwo ɛna wɔkorɔ ɛmaa no bi wɔ hɔ a wotumi sɛ n'ani tua paa sɛ n'adamfo ekuru nie wɔadiɛ n'adamfo ɛbɔi nie nanso so no n'ani abere sɛ kia ne ke wɔadiɛ wɔyɛ me spec ɛnɛ deɛ tɛm wɔm de aba no wei wɔyɛ me taste sɛ yɛ a wei ɛyɛ me taste no wei yɛ bɛma type a mepɛ ne yɛ mu sɛ saa bɛma type a wopɛ no ɔno ko ara na yɛ bɛma a onya na ɛbɛboa wo anaa wɔfa kwaniasa biara so na wɔde agye ɔno ara na yɔnko paa ne boy no anaa ne spec no anaa sɛ ne twotworo mutwo no na wagye no ade afiri ne nsam na bɛrima no so ɛkwan yɛ ɔbɛfa so a wɔbaa no a waba no wɔbɛdi n'akyi no na wɔde awini ɔbaa no ɛduru baabi a yɛana ɛnsɛ ɛmfra ɛduru baabi a ahomete ɛduru baabi a awerɛho paa ɛduru baabi a ɛkwan ɛne ayakayakadeɛ yaw bi a wɔde ɛbɛdi ɔbaa no na wɔde apam no ama n'adamfo no abɛhyɛ hɔ no yɛana ahomete saa deɛ wɔ ɛkɔ so ɛwɔ awieyɛ berɛ mu ɛno ti ɛnam de tu yɛ nnuamaa no bifo sɛ kɔkɔba no saa na sɛ yɛpam ɔbaa no firi hɔ na wo bɛhyɛ hɔ a woahu sɛ awadeɛ no ɛnepa wom ɛmu ɔdɛ bɛrima no ɛwɔ sika bɛrima no ɛwɔ animonyam ɛno nti ɛna wakeka na wakɔhyɛ hɔ ama awadeɛ no anaasɛ ɔne ne mprantwe no ɛmu ate na asɛe no meka kyerɛ wo sɛ susuma no nyɛ wo dɛ da ɛyɛ wɔ no sɛ yɛapam no saa berɛ yi no ɛnepa ne animonyam a ɛwɔ awadeɛ mu no wo baabaa bɛfa na ka hunu sɛ abaa yɛde bɔ takyi no dabi yɛbɛtumi de abɔ baa ɛkwan a bɛrima no faa soɔ ne mmoa yakayakadeɛ a wɔde yɛɛ no yere no dadaa no ansa na wobaa bɛwura mu no meka kyerɛ wo sɛ ɛduru baabi a sɛdeɛ sesee no awadeɛ no wɔnyɛ mu nipa na mmoa yɛ wo dɛ no susuma no nyɛ wo dɛ na dabi bɛrima no de bɛyɛ wo emu nsɛm ne emu ayakayakadeɛ no nyinaa no ɛduru baabi a sɛdeɛ wɔsi bo ne yere no ɛduru baabi a ɛnwoma bi a ɛnsɛm fra no wɔntumi ɛnhwɛ ne ma no ka hunu sɛ wo ne bɛwo na ne ho fono wo a wɔde bɛyɛ wo da bi ɛkwan a ɛmɛɛma fa so gya ama no ɛdɔɔso yie papa ɛno nti sɛ woanhwɛ na wankae anhunu sɛ ebia okura de na wo ho ɛmfɛ ɛkyɛ ne yere dadaa no enti wankasa de wo ho ɔfɛ ɛbɔ aba bewura mu a ka hunu sɛ kuro bi wa ebi tua so dantia nkwa ma bi no so otu kwan ɛkɔyɛ adwuma wo ba fufuro bi obɛkɔ akɔhu no wɔno so ho bɛyɛ fa akyɛw susuma no nya wo dɛ wo de bɛyɛ wo da bi ɛna yɛ bra no yɛntumi mam papa na nyame yɛ atom a yɛbɛba mu akyina ɛno nti no sɛ yɛkɔ adwuma mu yɛkɔ namfuom na dibere bi abɛdi hɔ na obi ɛpam wafiri hɔ no susuma no nyɛ wo dɛ dabi wo de bɛyɛ wo ɛno nti sɛ afutu sɛm wɔbɛtɔ ɔma adwi mu na m'ani agyina awadeɛ so paa ɛfiri sɛ yɛnnua no mmaa bi no a aba no wɔnkɔpɛ no deɛ o deɛ obi akɔpɛ wɔne no atena ase mfie bebree ama awadeɛ no atim yɛdi aba mu wɔdɔ aba mu no wɔde abonsansɛm ɛbɛwuram wɔwuram so so a kea ne ke ɛnusɛm aba mu wɔde bɛyɛ bɛrima no susuma no nyɛ wo dɛ aba yɛde bɔ takyi no yɛde bɛbɔ baa ɛyɛ me mo dɔfo pa Osei Aboagye Oforisuo susu man nya wo de wo de bɛyɛ o da bi pɔn kwa bena bla menchia ofake ɔno na yere papa bi ɔmo akropon aboabo so ofake light ne ba mbi fie n'anim pɛ pu ba ko mfa light ne kɔbɔ so mam why na menhyira mo han ofake wo na beto amane wo ambo so wa me kwan me ambedwuma ade susu man nya wo de wo de bediu boss me sim trasam rao sister bi wa buchiri obagana embre bi atwam na woni adam for baby shiai
na odi na damfo ne yie pa because no wabro chinti no na damfo no ho bon no na enso no afo ne se na damfo e wo mo asista no call back and was about still na sister no yeye was up be din ne yie pa was say jare okoi the third time oba no we hu sister no biu anko hwe sister no say na sister no yakopon ade na fa yedie kwa so amana stati eyeye iti odwane kakra na sister no asem hye tirim because of the nana damfo na ye ne nti no o de hye tirim ye na ene sa asem ba to bo ase ochina ebeba say yesu ama the past of 6 years atwam and sister no wa broche na nya asem sa nipa na sister ndi nani na okọ no onu sire bitima ka asem no ama sister etima aboa no wo so wodi nani ebire bi atwam ase di nani eti asem we baaye no bra obedo akoka kire so meta wachi yesi ehia adanside onu nko asuso ene bitima di adanse de ama wo sa nipa isu no wodi nani a wodi wa bro kire hunahuna no eno nti no wa man na no hwenu bo nti no wa man na wodware wokọ no esi ono so wotiesi yedie kwam enti we na eduedue mu ana okọ ohene bi ho ana ohene no eka se ye sister die ni fie ni netoa yedie su yo wonye sika ana nko hwe sister no de otiabroche ni de otigana Ghana ni na ye se de otiabroche no eto de kotodwe gu fam se de woye ni boni bia de etwa mu no boni bia woye ni bia no onfa nchere esa na ka chen se di sen osimi hwom kura be 8 years was za na wonim se ne ya no wonya me ba na wonim se ebire bi beba me hu bi hia ene meti wei enye wasem ya me o me fie akasem yensa se wo na ho akoka adwa win susumane nye wo de etro ya wo dia me agika na firi obi nsem no to bo ase susumane nye wo de na bia akonya ne stia no enka wo nsem de bia store na wakoma bia panyini bi ache wo to ahwehwe wo to kakra kenti no ye gi store na firi obi nsem am ye tu nti no eno ti ye wo de ne de ya susumane nye wo de adwuma na ye pe na wo wodi nkan akosi nanim nipa wo nya papa mum ye nyina di oh wei wontim wo adwuma no wei obesa adwuma no a ye mfa na adwuma ye nyina di no wo susumane nye wo de na wiase enye bete bia bia obehia no sabre kuro no ne wonya geno manager no esi wo yenkuru nketo yetimu yefia yetimu ohu obia ne wo sere a sa nipa ne nanim te obi okra ne sisu bia no na nanim no ne na adwunyina yepe ene asem beba otina obi ne bekọ dia dance ama wo sese ne tinani ma ne mere bi atwam na ahia no na anka asem ba court yi kokogine ma no enam se wanya dance ne enti no bra sese ne case ne twam edane asem no ekoma de onni nkunim no etimi serew asem bi ba to bo ase na susuma ne nya wode enwetwa onua ne ntini enye pesem nkumnya enye nibrefo wonko amfa wonsem yinu ne di na wano tokro no esua ewrade nka ho bra okay kaka nana ofuto na me de se susuma ne nya wode hey master kwasi wo hu o de chem so dan we ho no mo me penipa wagye Sompa no atumu a o hye de bie ne machine ku ha na manfo e de etie wonim se papa bi firi se hwe ba ne yes wodi fo na ade ne ba ye o firi se hwe o se Asem Mpe Nipa no fa ni agu wo ba ba hwe yenim kwa wasa faka ko zawi du ba bi ase fimo oh yes ni di no kra chese wa fo ka firi se hwe akoma we wa fo ka firi se hwe kwa in fact Sompa wadofo edu ba bi a se de nipa bi si yen no enti master kwesi Nyankopon hira wo oni fi ene king na maame ba kono na me ye frame Oforisuo bema o se kan sampiane campion kasa na ende kan sampiale di campiale bema wo fi bema wo wuram ma min du tepa manfo hu
maame no efe no mma faati te pamanfo mma faati ye no operation che nyankopon emwa no na ne ho to ne ntem na nana susuma no nya wo de ye de beye wo de bi ewi asese woto bobo dan ye den e ba wo so men kan bebrebe hwe se wokọ high dan ya ho na se wo fie wura wo wakọ high dan foforo na se fie wura no wone wo sere na nipa wo ti fie ho no mo no wo se ne kire wo a susuma no nya wo den na wo de beba wo so ena ba bia be kwa akotena no nipa be wodi ne be ye free ana so ne be ye fine first no se nipa no na wie yo ne be nya asem nipa bia be kwa akotena efia be kwa akotena nipa obetu no aba se wo dɔw opɛ wo ka enipa ho asem acho no fasan ba bia nso nka sa nipa no wodi ne be nya asem susuma no nya wo de o ti ase enti be ma warefo no a won hwɛ ne ma tade to atete ne ma school atade ani anwan sɛsɛbe nsammpom calendar ne ma mpaboa aye fin sɛsɛbe amuaku a wabo break wo banche ase na odi sika no ema wo no ɛyɛ wo de okay ɛsɛsɛ ohun sɛ ye ni suban ɛsɛsɛ ohun sɛ ye den ɛyɛ ni suban ɛyɛ den asɔ so ne bɛwo na sɛdeɛ konfo yɛse na ntwie ne dua anka ne toɔ no enche konfo nsem susuma ne fa susuma ne nya wo de no wo de beji wo da bi onyum tuni no asebu amanfi wo so koto se aboa bi si wunua bi so a ka chanse aboa sole yeso sole free yen yeso enka chanse sole free ne so efiri se odi free no so de be den e be ba wo so enipa wo ho no mo a madwempa emra wutirim susuma ne nya wo de susu man nya wo de saa we on nka mewo ye wo time nka mekwama emema na omo fa ema na omo agyan omo yere bema bi wo hono mo a otumi de ne mpena no kwa bekom no ye de owoma no do mo akotena ba bia ye shopping ama omo didi oti ase na efie esu na wo mpena no susuma nya wo de o susuma nya wo de na aya na da bia me kasa se we se be ma waware wo fa mpana nkenye problem nkenye maka jo sampana chem mpana twere mo tumi kwa mi ntwamu da edu ba bia ne boa na tie o me ye kasa mi ntwamu da tete fora ya me asu kwa ma na mko twa mpana twem mi ntumi ntwamu da aya na de na tie wo friend be ma owo yire no ha adwene o na emom no esese ohun se be ma no wo hwe fie wo boa fie no otumi atam wo yi ne si botom sika no de amaw na ye wo de na ne yire ne ma ekom de wo mo omu nko school empena susuma no nya wo de o oba wale fo wo modua kwa o hwe kom de ne ma na ne kunu ye adwuma na wo hu sika no so a aba oba kyekira so wa wo enti mesra wo ba woni wo bi kunu twempena wo to we ya maw wo ye wo se nkanya boni o me pa cho dwene hu se sa de no wo ye no wo fie ana susuma nya wo de oba wo ne ba ma twempena wo ware a oba no wo di ne yira atam kirew ade we se de misi dwa pa no be ma wo ka ne yire ehu asam kire ne mpena sa nipa no wo ye kurasi ne mi hu bi da wo wiase na wo to oba no ho na konfo bane tena ya fo ma konfo pa ebe sane yare ye yinim enti wo kana wo sere na wato wano sebio mpna no wato wano ko na wai wano fia se enipa ya do na to exercise book achi ena ye ne hani na sa enam no na ne yire ne oba no one ne mesu susuma ne nya wo de na woto bobo edan a esaba wo so na meda ase okay what the bayo de bi susuma ne nya wo de mamitia of also bema the law of karma enti na wo ho no de ode beye wo bi no eno a na ya na eba wo so e de say panyin say woto ebobo ban ana say woto ball ekobo edan a esa bounce back to you no sanso so na ya na obremu no e ya na etie the law of karma de wodi ye wo nua no ochina bi no ebeba wankasa so Osei Aboagye nyuma ode obo ye wo se ode bi beye o na wahu ne ya
kakra bɛko ani ɔse kakra bɛko ani no wahu ne ya wɔde bi bɛyɛ no wahu na hyi ɔfɔ so bɛma ade aya na ɔba warefo bia no ɛyɛ ya na ɛhye na koma mu ɛma ebi kura timi fa wɔn mu adwem no ɛne sɛ wɔhwɛ bra wɔne ne kunu paa brɛ from grass to grace na ene nyankopɔn ayɛ adom wɔn mu afiri nwuram wɔn kɔhyɛ kokom kwaye mu ebu kwaye ɛdɔ ɛyɛ fofo ne nkyɛ sɛ ɛyi ɛnɔtɔ paa kyɛ sɛ ebi kura mu wurawura mu paa ne nkna ne awɔwɔ ahodoɔ yɛ kyɛ sɛ apam wɔnom na ate wɔn ate a so ate mpenten kwa na nyankopɔn ayɛ adom na wɔn mu abɛduru baabi sei na ofo so bɛma na wɔ bɛma no yɛn kasa mpena awareɛ mienu no obi antimi mbra yɛ nananom koraa me nana kodwotofoɔ wale mienu enti sɛ me maame mo dɔɔso ebi wɔ ayom so ebi nso so na wasra so bebrebe wɔn ti awareɛ mienu bi obi amra na mmom bɛma bi timi kɔtwe president sɛ otimi de ne mpena ne kora ne yere wɔ fie no otimi de ne mpena betwam ɛkɔ ne bedroom matrimonial bed na ɔde na akɔ akɔda so ne yere te hɔ na wafa phone na ɔfrɛ ne mpena ne yere te hɔ ɛkɔm de no ɛso no wanya sika akɔ akɔyi ama ababaawa bi officer ne ho gyinagyina ne ho so ne ho nsuo gyina ne ho so a wɔno ayɛ nome na ababaawa no so n'ani agye yɛto ne kora ho kyerɛ no me yere de na se kankan panyimfo mo fa nkyɛm mɔni mu a me yere de na sinsuo kyaw ɛna me yere de wonni ne ho ni ɛna abɛkɔ no atu nneɛma nyinaa gu hɔ sakatee na nkwada yi yɛ dede wɔ hɔ ontimi nka hwee no nkora na yɛ hɔ basabasa na saa baa na bɛrima na ka saa nsɛm ne kyerɛ wo na wɔn so no w'ani agye ɛnɛ wo nufu sisi so wotu gyinagyina hɔ kama ɛnɛ ne yere ne deɛ ɛsan sɛ awoɔ ɛne mu yaw ɛne ɛbrɛ bebrebe a bɛrima ne ma ne brɛnti no ama wɔtwintwam wasɔle ne dua so wakɛsɛ enti wɔka no wɔn so wɔ sere na so kora no w'ani so aboa wudeɛ ɛna wokɔ akɔfo ɔbaa ma bebrebe wɔ wiase nti ɔbaa wei sɛ ya no to afam wei sɛ na wokɔfa no ebeduru so kakra ebekɔ w'ani wo saa baa na bɛrima na ka nsɛm de kyerɛw na wode woto wo sheki woto de kyerɛ bɛrima na yira nkasa a wawa na yɛ ne ho ade ɛnɛ wɔse wɔnyɛ be obi a ne nti no wo so wo kyerɛkyerɛ wo ho ɛso so bɛrima no sɛ be ne nsamfo bi a wode kyerɛ wo baa no ɔbɛ nyansafo bi a no sɛ bɛrima a ɔwɔ yire ɛbɛtwe ne mpena sɛ wɔwɔ ne nkyɛn kora na sɛ wɔn frɛ ne yire na otimi ka kyerɛ ne sɛ ɛnɛ wafrɛ asamasi anaasɛ wɔ bɛnten fa fon frɛ no ɔda ne nkyɛn paa meka sɛ bia no ɔmabua mu fom paa kora mpo awie ɔbɛɛ nyansafo otimi ka sɛ sɛnde wɔ mu sika na ɔmo fa ntɔ aduane ni ɔntwɛn sɛ bɛrima no bɛtena wa no ɔbaa no afrɛ no eti wo ɔbaa no kora mpo no wopɛ bɛrima no asɛm a wodɔ n'asɛm a anaasɛ wodɔ no apɛ sɛ bi a wɔn na asetena ne kɔ yie na yɛ wo kora ne tɔ da bi a wobɔ ne nka yɛ sɛ wɔsɛ wɔyɛ bibi pɛ bi ɛde ma n'abusua ɛnso ɛnyɛ ne mɛɛya na yɛ ka kyerɛ obi asɛ na nanom ka asɛm bɛ mu sɛ hwinhwim ade owe no ɛyɛ a na ɛkɔ sorosoro sɛ wo paade anya na woanya no kwan pa so a da bia meka Yeremia 17:11 no wɔsɛ wote sɛ aboa kokɔhwedeɛ a wɔbutu nkosua anya ne dea so wɔsɛ wobɛbu wo nam fa na ɛkyerɛ no wobɛyɛ ɔkwasea sɛ wopele wo ho na wokɔgye obi ade a ɛbɛsɛ afiri wo nsa yɛka kyerɛ obi asɛ sɛdeɛ wɔwe wɔn nsa na sɛ wɔwe wɔfoɔ nsa a ɛpanyin sɛ yɛ a no wahwɛ wɔn nsa no yɛyɛ adeɛ bi saa yɛtwe awarefoɔ mpena ɛmaa ne titiriwa na mekɔ wɔ mu so ɛmɛɛma ne deɛ ɔfrɛnde obi yere kora mpo na yɛsɛ yɛ adeɛ bi a yɛkyi enti yɛ a na yɛn nsosɔ so ɔmo ntumi mfa ma abɔnten sɔfo meboa ɛyɛ ɔbaa bɛrima ɔtwe ɔbaa warefoɔ mpena sɛ yɛ ɔmo ntumi nka ne saa te sɛ ɔbaa na wɔtwe warefoɔ ɛne ne kwase wo ntumi nka ne saa eti ɛmaa na ɛnɛ wɔnom anya kwan awura nkɔfoɔ awareɛ mu a ebi a wɔnom soso pɛ so mo bata ho no yɛka kyerɛ wɔnom sɛ wɔwe wɔfoɔ nsa a na wahwɛ wo deɛ fi sɛ wo deɛ no wanhwɛ yi by the time wɔbɛ realize no na wankasa wɔn nsa hye w'anum wɔn nsa ne wɔfoɔ nsa no nsonsoyɛ bi anhyɛ da nim ɔfoɔ so bɛrima mede ma no si na maka sɛ nipa deɛ wogu obiara no ɛnoa na wotwa na nanom bu baabi sɛ sɛdeɛ bɔfoɔ nti kontrofi wɔkum kɔgyansan wɔtwe kɔgyansan a wɔamfa tuo no saa so na ne yere ayɛ ehu ne ho a wɔamfa gya
eti kwan ya wo fi se bia wo befa so a wo be di obi ani no obi nso nim kwan ya befa so a wono so be ye wade bia ma na hyem yese kwan bi eware a na se efie bi wale aya na bi edai etoa so wo se wafuo kwan wale obi nso de enso edai eboro so se de na wo tetale amanfo kunu ho no kai na hunu se daachi bi no wo so be wale obi be ba be ka wo de ho na no na sa ma na ye obi be twi wo ekunu mo mpena e na mebo odua na na ni able no de na kofe so ba afo no obo atwede wo ejom no obo atwede wo abonten ne ye pa ne ho ebi kura pokunu betimi ta wo mu empra na chi ne ye pa ne ho na daja gu ho ne ade ye ka che o se de wudua no ana se de wuguo no eno ana wu 20 sa wo wi ofo nsa e ya ahwe wo nsa de wo de ye wo bi yire no esanse ne kunu be twe mpena no ka hu se da che so no be ma nyimonyafo bi ye bi owo sika owo ahonya owo dan ne fie ekeche se ene ma pi beba wo akwan ma ho e na be hu sa baba wa bonfie bi a e bi kura pa wo si so na wo ye kese e ye ebo animonyafo no no na e betale kunu ama na ye oye ntofo so ma me fancy ase no me da ase okay enu ti wo susu ama na ye ode na dabi wo so ye de beye wo ene na ya wadefo de wo wo kina e bebiem kese pa efi se susu ma ye ode no aman nipa bi atwa nananom e wonse do 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Oforisuo ye 97 kama oyibo national adatu ntoba papa pefi na efutu we de na saka o de chef fridge mu na command wa bie so amaye ano de tam ni ko na futu ni de Oforisuo ye kama papa na kru ni nyina mu hwa efe kan se ohin ni yire ni gidi se ni ba ni di birthday no ene amofe no ni Africa we na ehye no afamuka ya udebi ene na private car obefaw no de uko na o team na o sere na wa twa selfie na wa di o sinya aguso o di be udebi debi na o so yire no that time no de wa no parking e ma no ene Oforisuo futowe e koma mu so tu show bi ade afini sem no obi be do dabi se obi wa dabi o bo hu nu se na ogi obi de no sa na odi be ye o sa tam no na usu na pan oni nyame nya adwuma piao hello Oforisuo baba ye pango ni fisa da so we go na chance hope okay Oforisuo odi be ye o dabi ampa mafutu samidie tanya ohene yere kan no eno kre emema ni bi kushu bi kuru film nsemu a ono pese o trefe ono no ho fara so ni nyansa ni mbre oba na bre kama oba na bre ma ni siso una nu na ntu fo ma ne kura no wo yere nkura bi ba na wa bra manae aso aba a ono so beti bi edi ye de wa poto ama na fe no tiso ni bu odi be bomu no na ni nyansa ona ho fe ene wano nsuro hu ya obepe wo no da se no so be fi kan wo be dawa ko fo bu fro nti ene futu yi akoma ye nyano manom ene ye mema nyina ye fan tu ye wo fo ya mi sam no nka wo na de bi o ma mo sampa se na mo pesa bi te okay hello oh yey yawu you know. Ya kokojo. Yeah, me ba o mo bi nyina kojo na nyem kwa na bi kojo. We ya kojo space. Nana ye me kiao. Nana I really feel like me kiao no ba se wa on. Na also na phone no man no. Onya ne lawyer. Oh kojo. Ai first of all no se wo fa nana yire ho ka ata what to say why nana yire that's what to say kino ka no ayo am tisere no wo kin sai tree master yanko na yebre no ana me bo ka je bo na no so me o ya manto o ba kiare
Manko ba sanjo. Sana komono tabobia nyampajano. Na nyakupa Osei ade Dr. Jones kano. Enyime Osei ade na chiro makayenza. Okay. Ana pa mfreno. Ke ato ka no je maya na mu ba ba disa wo mu tia se ba ku. Ebe ko no bede ni sua. After the church and concerns over no time obey. Would be dear, Dan will be there, dear, Mamma Comra, Nugimra. No, okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with thee. Our host of Pizarro in Kinkers. Yantia, Auntie, Mamma, why? Of also Martin, TJ Blockman. But when we go about was what you are. No, okay. Now, of also, Mefaponenso. Machia, Miniam Bacope, also on Osei Mpe Nipa, and Somasalea, I more ECG, and the Chop and Nicasian. Now, also, Sumani know the Asem Mpe Nipa, picture of the Abanino. Now, a ben now, he moved video be caught a him on social media. Now, Baba will be that's what they have granted yet to coin. Or could be an Atlantana you. And the offering she was blocking over baby. Now, Nina, Atlantana so they reply back say. Sabra now would you sugar the DVD? What is sugar the media and I discover media to coin? Oh, dear, some media me or Sabian, maybe the media will say no. Not about it, it's a law of come on the area, Jumano. Sabra out of the power would Jessica, 500 million, their map, a branch and so on, but you also for a law of come here, you will see the you. We are so the idea you'll be now. I shall also so dear. Nti we yan fanya futu na sabi ya na mo yi tu anya no yan twe ho firi ho na nyankopɔ won tension we so ho so Pizarro makrao. Okay, hello. Ye ugo no eno na bika. Okay. Yey. Okay. Yey. Ahiri. Lele. Ofa na emranche na ode beto was a kachika. Dem mo fa obi e dem fa de kan shi. Oba enche na ye bedi afidi da no. Ofa sokra. Ye de nyoma bi gua kwan so ankasa. O concept don free say yo fa bagu wono. Mo ya odu po system se mo sinu ye fa jeje na abibia no. Munya ni nkai na ni shamu pa. Na menti ase. Oba si ejiri en the contract papa to trim dey. Na me chance for the before do. The lion take. Oba he e ko. Na e pleti e chem. But the big team ge ya bia. Osei. Me si e pleti e chem. Oluma ba ga bi o. Na makiti mo go na ba ya no engineer ne ki kan ni shop na ye tri. No feel na me to bia ba ni se di man no to pe bi shi. Papa. Tabo dana bi ke mu no. Me be ka tirem na me be bo pa so fi fe. Me jare. Ya me we fi se me bi she jare na me jare. Endi ancha na odi se boga ni. Onye de gene ka se ka se ndi o ba je bi yo ni ano. Odi be yo de bi no for that. No for se no go shi am what me bi na matram. Okay. Hello. Hello, Osei be man na be jo fo. Cheche mu na. Ya jeso panipa wudin. Nyankopɔn ade yɛ frɛ me ɛboa mo kasa firi bebi ni. Okay. And then futu seven ɛyɛ me de papa. Ade bɛ yo de bi. Ɛyɛ me de papa. Nyankopɔn sɛm dada bia na ɔma futu sɛm a ɛyɛ de na mbɛtumi de ama yɛ mmeranteɛ na mmabaawa no de de abɔ ɛbra. Na aberɛwatia ɛbɛ na ɔbu yɛ no mpɛ sɛ ɔsa bu ne bi ɛyɛ me de papa. Ne bɛ na ɔbu yɛ no ɛyɛ me de paa. Oyi ɔnsɛ mbu bi. Ndamasi. Okay. Hello. Baby, I'm free with thee. I'm a free takwa. The friend of the Christian bar. Hello. Yet your pa. It's a more fire. The Christian takwa. Get you. Takwa Cristiano. Sompa mo yedma. Yedimu akasiya pa yeti. Okay. The bread yeti. Hello. Yeah. Ya che Sompa Nipa udi baby I'm free.
Down ye, down. Hello. Me don't come Naga Junction. Yet you. Ubu Naga Junction. Police for the ho. Omune is in get from the Gina. So for the police. Come down police in the plan no work on this car. Let the disaster police for your Oh, I cut it. Hello. Udin baby au free. Hello. Oforisuo bema. Yay. I'm ready. One kasa wo de hwe na one. Nkranza ona metom kana free. Kranza fo nyina ye. Ye nyina ye ho ye pa Oforisuo bema papa tu so chia ye gba adwuma. Ye danyame ase ya chia Sompa Kranza fo nyina mame. Oh, metro modo Sompa 90.7 edem. Na Oforisuo bema. Ye. Kuni ni say girl bi jiji mebi. Girl bi ye dey. Girl bi o jiji ni skadi. O jiji sikadi. Na anyumre me ka say ozu suma no nyane de. Enche wa jo be kwantunwa. Enche be kwai. Antunwa Adai. A ozu suma nyane de so jiji ni skadi. Nesa da mani bete no. Na jo be kwantunwa. Oh, nani afane ko tom kremo se ono ko ben ho. Tom je wa je me bo pre me ya hwehwe nyi me kuno ba we mbam hwe aso. Ju. Aso tie nkura mpoli. Sa pepe. Do foso be ma o tu manu nya ni de se o di mi sika de mani tia. Ne ma bi imagine kwan bi so be fa na ju ya. Miska waji nyo san de ma de ma. Oh. Asem ba to bo ase. Na why makra wo. Okay. Susuma ne nya ode. Odofo wo de be yo de bi o. Wo de be yo de bi. Aha ne do ofre no anyina ebesie. Aha na ye do ofre nya ba ko abaso. Your last call any. Hello. Oh. Me propose bema. Yeah. Ai. Kau ya to friend ma jam. Kami twawura gu so. So for na ka san fa no. Kaya dunia na. So for na ka san fa no no ana deka. David, we dia kame yako. Ai. So for million pedaces, I don't know so massive. Entisa. And okay. Odi for paya wo boma. I got to some fire and I wonder pa. Okay. The mission of my now crack no pa. I just to them I mean I can take you some not on the fire. Okay. Now no criminal man out there. I don't know, and then get the sound. Debbie, a mood drupa. And yet, a mood be pa. I would not go a Joanna, you didn't need Emily Fred Lomba. Yeah, I remember one year what they said, the customer vehicle. Now, if you're the SWA, yeah, the Baba also. And now they I don't know, so I don't know, yeah. Why? Okay, Nyametia say na ye catch it your phone na say mani susumane nya ude na debi wo de beyew na woba no na ne ho ofe ye pa woba no na ne ho ofe wu na se de na woba ne ho osi efe no na ememma edi ne so atrantwie asante kasa twi no sɛdeɛ na ho ofesitie no ti no na ememma di ne so atrantwie we kɔ na we yaba na bɛma bi a no hwɛ no paa no wo gya no ya ɛna ɔkɔfa bɛma bi a osusu sɛ ɔwɔ kayɛ na ni sɛm nso ɛwɔ bie na ɔbaa no ni mɛma na sɛ osi gya ne kunu no ana ne boy no first boyfriend no kofa de no wo kaye no ekwa yo band de fa so no
na nye ekwa ketewa ne kese ni wuo anu nti na duru baabi akohye obaabi ne wagye ofaso asusuma ne nye ode na kwanye ofaso gye wo no dako be gya broken heart ne be kun ode be yo debi nyankopon ya antoma wo kyena susuma ne nye ode part 2 ekyena ye be biem enya asem ketewa kora wei na santeman agyatum wei ana kana man agyatum eye Sompa Asem Mpe Nipa tia ewiase nyina agye Sompa atum na Asem Mpe Nipa no enya asem ketewa kora eno tie ko Facebook eye Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 eno eye Facebook yan subscribe yan share na afoforo hwebi wontie bi emfa free ho na ukọ YouTube no a edi amede amano ya abogafo ade YouTube no ya abogafo ade YouTube no eye Sompa TV eno eye Sompa TV subscribe na se na afoforo hwebi wontie bi emfa free ho na wokọ Twitter no so a Twitter na amanfo be kan sa Twitter na ye de ye ko school Ghana he enti no ye kan Twitter enti no wokọ Twitter no so a na wakọ eye Sompa TV Sompa FM na wako akuhwebi subscribe na se na afoforo enhwebi na ontie bi free ho Timothy nusum saprensie seeking the kingdom of God first and all things shall be added unto you Ewurade ena Sompa Asem Mpe Nipa afini yede ye ho ato no so na wa ma yanim anwase na ye ka che wiase afa na nyina se akaka krabi na panikase a bofo ani edina yaw no etuo eka no na empo yantumi anakom anikom no akaka krabi na na fidida no ebeba so eno ene ketecho bema obemfo eno tie no yede nhese ebegu akwan so na yedi edi afidida no enya asem ketewa kora de woba no enya atrase de woba no wanya atrase eno tie asisi samapo menteme ho ase eno na de bedan Sompa Asem Mpe Nipa ye pene pomasibre na yede amaw se obi besisi wupa se wo be wo na wo hwe oba pa eno de ye ntiase ye ntwe emaw da biara da na se wo na wo hwe oba susuma ne nya ode na dabi oba ne nyina onhwe panipa mema wakwaba ya medie mema wakwaba ya medie empom te sen ajadum noke yenko Dankaba complex say sabre nyina wo hwe na wama omanfo ho atowo mo ni nyina ne se obi benya wona efiri yade ama me no ansa na yade ya wo Dankaba complex oba ye no efie du miensani na efie du miensani abasobode dank agye no enya abasobode kura Pachi number 2 and a Dankaba complex or Dank Asem Mpe say ya dear brain and other bedanwa want to me into us here Emma who ento so would the Usukranwa for any HM our Dankaba complex na kwaje ayarehe na Dank Asem Mpe say and you joy ya dear stroke no say akaton and bro na what one ananum ense do untumi empaja wonsa wonai untumi entiaso woda keteso krabra wode drone kan wa no don hwere miensa entem no e wose nompe no emu eyedene ahoden etumi ebam Dankaba complex se menkancho say se wo ba yaso ye e wo dankia bemma wontumi enwo no infertility no obeboa mankwaboa no ano ayedene ayenam ayehye papa obebustu no enam san yade no yenkanchira nipa bibre bia se enam san yade ya adwenche se enye bibia nanso awudi enam san yade ede eba animu susu aso no enye asem ketewa kora ye ko Dankaba complex wo pachi number 2 a wo beboa yen ama ayaresa enso ayeye dia wo wonro na nimfidie bo yusuo no enye mfidi ketewa kora Dankaba complex se eye sisie yade dia na se wuntumi entopa oye bema emwa na nipa no ya ho odi nyina ejina sisie no so eno ti se sisie no hokape na nipadua no echim na wanhwe ya beka so center boat abu sisie no ena man basa wo se dan proke eno ena wonuma ebetumi asa usisi yade no nyina na Dank Antima X no in 3D madedia wodi tuase na se ensuo tuto entontom no paya no mo pai na wokọ ye gata dia enya asem keto akora 3D madedia ne ebetumi atuase dia eye Dank Antima S
ene betumi aboa yen dank struggle no eye romanticism sasabro no esuo toto awo a ebai enye awo keto akura se ye nom dank struggle no bia romanticism sasabro no ase betumi atu ama yen dank fight token no eboa ame atu ekokwase se woyam atimu a se wonya fight token no na wonya vino ni bi na odi ni nyina efrade a etuase ano ya hye ano ya nampa eye fight token vino eno ene edi tu koko no ene yam tim no ase na eduru baabi nipa eduru baabi abowe de ma eduru baabi abowe de ma ahia kura no a ewo se hu se honam asisi ho so na se ma me bi hia me no wo foso na nse ya no wafu ayi se de bi nya nse ya me de me twofre pri na eba mafu no eso dada eno nti no eduru baabi a obo de ma na ahia kura obi enhu debi obi enhu eno nti no yenko danka ba tonic no ne mo bobbi na ye numbi na yafu no entumi nya kese yafu no entumi nya duru eno de wallet mu kura enyo duru obi enhu se ahia yenko danka akopem ojaduru papa anoma eye danka ba tonic na me kanfo na me dia ma Sompa akwasi no ko anyina kese kamema no bi ennom na enso so no wonya nimfie edu enwotwe kamema no danka ba tonic eno bi ena ne maame anom waye kama wahyehyɛ saa no na unwa basre enso a ena wo so eye makonta dia eye danka ba tonic ena ama enkunibdie wei atumi aba no eno tie kɔ danki wakɔ no bia utu chain no oba utu sa atɔwede so atɔnam so atade osha efatao kaba no watwa na wamu a awamu nyina eye soko kama danka ba tonic ena ye sansa nkyerɛ no na danka ba tonic sɛ woba pachi number 2 a sikasam eba no nyo problem sɛ de ɔmafo sikano no sikano ewo fom ni nyuro so eye kama emfidi odu be wuram ansa no hu yade no na wode aduro kan no wo mfidie papa ye kɔ danka so ye ewo pachi number 2 na se ye fom kwan a ye frɛ wa homatrofo we so 0266593330 0266593330 and 0244017556 0244017556 dank ya so ye na yekɔ na yakɔ akɔpɛ bibi anom na ye de atu ya de ase montwen yesisi a yekɔ computer so adwadi aba Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akyeremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic beboa abeba matia kanso Odofo upe bebi a wobekwa a yedi fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ama woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ena de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba complex e wo pechi no metu woduro trade junction wo pe wo so wo ko dank eba complex bi nya taxi ana plagi a edo beko omu ofidie nwa so ebe check odi pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si eye 0266593330 ana 0244017556 eni giseme se omo ye free health screening okwa ombe check pedua nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahutofie
21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Okay, yako akoyanim yenche hu pi ya mahwefo ne atiefo nyina akwa ba biem eba Sompa Asem Mpe Nipa dia santeman ajatum panipa memo akwa ba ya medie nempom te sei nyame adom udi de sei ibacho ya frame kwa me adusipoku adusipoku konfankon ufiri hin na baaye ibacho me firibu aman na mbae afijabu aman heya ibacho ai okay na wakosam ne sei a wodi abedan yen sei yenko omoa yo medase makosam ne sei me ya santi be kwa ni na mitu kwan eba boaman kurodua no mo be ye adwuma na me be fa ketesia bi ene ne tenan ewo mpratwem enumu ana ketesia no ede ne sewa ebeda me se oni hwefo ntime moa ne sewa no ewo na didim ana me boa ne sewa no akoduru ba bi no ma me do firim na akire na ne nua ba akosa baaye se wono nso se maboa ne nua no a wono nso ofira kwantuo ma ba woni obi ya nti menye ne se de me ye ne nua no ne nua no baaye no ye frɛ ne sɛ ye frɛ no amabadu ana eno nso meji no tumu me ye ne se me maame a nti maame no ekoduru ba bi no ka kire me se wa ye mre na boa ma boa woni onua no nti no wo wasase bi ewo nsuo ntem a ye frɛ asase no adobasua eso nti obekwa akɔkire me asase no no de me akɔhye ni nua ba ma ba konsa menya asase no na me nua so kuku se kuku no ba no wote ase de a medidi a mema ne beni owu nso de a me ne ba eba na enche afuo no emu mienu ai badu no nti wode me kɔhye ni nua ba ma ba konsa ye frɛ no kwa medwuma ana okɔkire me afuo no okɔkire me afuo no na otwe baako ene dako ana maame badu no ofiri mu nti ofiri mu na ye na wie ye no ana ne ma no ba ye se omo maame abo won mama ne se wode asase ama menti maame na firi mu de a memra na ye nya asase no so nhyehyeye nti omo frɛ me kɔ ye no omo frɛ omo wofa baako se nka omra metena asem no mu bi ema wo omo ofa na omo frɛ no so de sei ye frɛ no maafo kwadwo maafo nti omo frɛ no oka kire omo se omo ankɔhwɛ nka wono masem na wonya ho eye maafo no eye badu no nua bema ni nua bema ɛna nkwala no ɛne me ɛkɔtena ase ɛne mpanimfo bi kɔtena ase panyin na ɛne omo wofa no amaame ne de me ekosi ne so won kɔkire masase no oka kire papa ne se won hwɛ sɛ obetumi ayɛ ntotoya amma sɛ mewie fuo no na ɔte ase de a ɔnhwɛ ma nkwala no me ne wɔ mo ankyɛ fuo no nti nkwala no frɛ me ɛwɔ nsuontem mpanimfo anim a panyina ɔmo frɛ me wɔ nim no yɛ frɛ no agya no ano wɔyɛ buya basa wawu korɔ no ne wɔfa okay ɛna ɔfrɛ me wɔ nanim nti me ne nkwala ne wɔ mo ɛwɔ fa no ɛkɔtena ase ɛna wɔnom ne meka asase no so asɛm wɔn gye me so nsa ɛyɛ titi ho sika no million 9 ɛne fa ɛna metua ma wɔn na wɔn kɔbɔ krata ɛde ma me ma yɛ fuo no a wie afei nkwala no mra me nkyɛ fuo no a ayɛ asɛm wɔn mpɛsɛ wɔn ba nti me pra me nsa ɛwɔ okay ɛno ti asɛm a yɛ kan ɛwɔ boaman afugya boaman na abra mame badu sabre mame badu okono nsama akire
ono ena di asase ema adusi poku konfanko ema no eye afuo na afu yom nimu no ena woto anananom ense doa sabrei ne ma enso ene no etrase ye nheseye ede afuo no ehye ne nsa enimu enkrata semina panipa enti etoazo a ekosi sai enti mawie afuo no afi me fra nkwala no se wo momra me enche afuo no a wono ma me fra o ma enti me pra me nsa ena me ko fie se me kohwe me ho yare ena me de afuo no hye makola ba akonsa se won hwe afuo no ma me akola no ko afuo mu no de mete ya ne se enkola yi wofa no mo fra ne se nko womra metena asem num no a wa ama no wa ma police fo akokyere akola na wo hwe adwuma no ama me no enti me ko police station ikobe akola no enti ye call ya na police fo se asase no eso asem de nya police fo na eka enti ye mfa asem no nkonkondan kuronum ho ehene enti me de asem no kodan nsuo ntam hene se won hwe na won ka asem no emfa mame nanka ankola no mra me ye nchefuo no na asem mfa na asem nko ye frɛ nkola no frɛ we baba ko o ma aka no obi ama ye frɛ papa no nso frɛ we ansi ho ya nsuo ntam hene ene ne chiame ye me dance ye enti wo hene no ka kyerɛ me sɛ wa amade a ba bia me pebia no me mfa nko ba bosumi mu ni me kɔ hɔ no sɛ me kɔhwɛ me kokoo no so no matete me kɔ afuo no mu no nkola yi wo fa no akɔsisa awifoɔ efiri amoako egu taxi mu sɛ nko omommra afuo mu hɔ okosisa nipa bi amoma ba sɛ omommra afuo mu hɔ nanka okosisa kwankwa bi sɛ omommra okosisa nkwa bi egu kam sɛ nko omommra afuo mu hɔ na wɔnom mmra mɛboro me afuo mu hɔ emprepra me saa tam so ne manya fira ne mafira afuo mu hɔ nti wɔn amato me nti mehwɛ din a na asɛm no kɔmesu abu die di ka pa nso no papa no kɔ afuo no mu hɔ wɔkyere me akɔla no kuku a na akɔla na te agu ase papa no kɔ sesa kuku no me kɔto so wabogu aboye me kɔ sesa kuku no papa no kɔ police station mo mo ba baji kuku no ma papa no ya ye asere na miensa ɛna ɔmo bɛsesa kuku no ma papa no ɛde kɔ ɛde besi ne no ma ante ho asem papa no na yabusua pani nyo no na yabusua pani saa ta ma ɔmo de asase no ma me no de na wɔnya abusua panini ɛto no abedi ade wɔno abedi abusua panini sesei ɛna wɔde me fa asase no ɔmo de ma no mo yɛ so nkrata me pa cha yɛ so nkrata no bi wɔ ha me pa cha bi wɔ ha abra mo tenase a mo yɛ nhyehyɛ no wo ka sɛ metifiri kasa nim sɛ na maame no ɛma ɛna ebe ma mo tenase yɛ nkrata no ne ma no no mo yɛ sɛ no mo no tenase me pa cha maame ne ba de ɔyɛ ba akopɛ na mɛma bɛ nan ɛna ɛne metena aseɛ ɛna yɛ ka asase ne ho asɛm na ɔbaa no wɛn na ɔbaa no deɛ wɔse wɔ aware ɛwɔ emem nti wɔno no ni adagye a wɔde bɛba ha nti wɔyi nanan ɛma ne nuanom mmienu yɛ ɛyɛ papa yɛ a wɔte hɔ yi ɛna baako nso wɔanya kwan ama oyi nanan ma enti ekwan bi so de mame badu asase ne ne dia no ɛma no ɛno na yɛ nhyehyɛ no mepacho saa na tie ɛna busua pani a wɔtenam asabre no ɔno so ato na nanom ɛwɔ fie do na busua pani a asabre wɔ baayɛ no ɔno na edi wani wɔ afuo mu mepacho saa na tie na asɛm pɔten ne sɛi ɛno deɛ agye sɛ obusa ne wɔfa asefoɔ no ɛfiri sɛ me deɛ ɔka kyerɛ me ne sɛ asase no ne nuabaa no de ɛma me dɔm fo aduane nanso nhyehyɛeɛ mu no ne nkwalaa no nhyehyɛeɛ mu nyinaa no papa no ɔni hɔ maame no de asase no ma me no na papa no ni hɔ koraa nti ne nsɛm a ɔkaeɛ no nyinaa no nkwalaa no abɛdi adanseɛ sɛ ɔmo maame yɛmfa saa asase no ama me dɔfo aduane na mmom wode maame sɛ menɔ meyɛ nkyɛn nti na ɔmo no me ayɛ so nkrataa no saa na abusua pani na waba no ka ai Osei afrɛ ne sɛi kwadwo maafo madi ne ho yaw ha Ghana ha no sɛ woyɛ nhwɛ ha ɛma wobi bɛtena wasase so kwadwo maafo ɔyɛ ato petetuo sɛ wotena asase so Ghanafoɔ tie ne yie pa wɔn na wɔwɔ asase a wɔde bi ma ɔmanfoɔ yɛ mamekyɛ na ɔmo bi di yɛ adwuma no ɔntie ne yie sɛ saa no wɔka koraa de a pepa no ɛda nkyɛn koraa no a afuo wei kura betumi agye ama papa yi adenti na meka saa ɛfiri sɛ Ghana mamara no ɛkyerɛ sɛ woyɛ nhwɛ ha
Emma obi edua cash crop tie ni ye doma mi yenye aduane wo so na wo yenhwe ha ama ni dua abe wo so cocoa wo so coffee e wo so a o claim owner of the land se papa no onim dia tie se opese o che afuo no nka ho ah what it means onyina yie kama koma to ye mo aba fie wate ndasi panipa memo akwaba ya ja openini bibia boko de emadum bibia boko papa yi ekwa bi so no mo ne na tra se ye nhyehyeye pacho ai yentie o wo ye hwan yankasa pacho me na me ma me ne ba no maame badu ba no pacho ai ye fra wo sei fe me ya frimpon pacho no okay enuti na wo ka ho bi na mo ne papa yi ye nhyehyeye pacho na me ka asase ne ye hwan yankasa dia sase me ma me abadu o me ye nuafo mienu ana ma me denta eno mo dia maame denta no wei pacho wo film ne ma wei pacho me yankasa minni o ye maame denta ba na mamba du so ma wei ono pa ko wonti mama na che se mo ne papa ye hyehye se onko duade na ono do menke ma mo nche pacho ye ni hia se wonye kokoo no ma ye nchemi ni na denti na wo fa no se onua so aduane mo fa ndie ye ko nhye ndi no oni hobi ye ka se wo mla wo se ye nyanka kan asem obedi ade ai ye ti emu asem mo trans ya mo ye hyehye ya mo dani asase ne man no ye ntie o ai pacho ye ko ni se ye ma me no ka kire se papa ya hwe no enti wo de asase ne ma no amene kokoo eme eni na che na yin ba kwen fe na asantowa wone na wowu a onfa kokoo na de ema no ana asantowa so ye o wale bichim enti wantimi ama na oyi nanim bibia hye menim nua ya apia ene ne mai koye kojate ye nsankaye ye de ye nse kokoo no wonye ne ye nche kokoo ne ba ye chemienu na obi afa ne de na asase ne de ye de ya kokoo ni hia asase ye bompa se hia asase ye de ya iwu asase ye de ya ai eti se de mo bompa ye ema kokoo no hye da bi ye mane hye na se ye jatom di asase ye mo de ya aju ha sa na wo pepa no so enne ko how many acres me fan say no 2 acres ai aye bofotene ko ho enti e de ya no a omo mo hwe na mo fa kokoo no ento tv no so ti se sie no de anuanom nyina na ya akwan se papa yi enua kokoo no pacho ai na mu nchemienu ai ndi na asi akire mo fa no efre ka kire se wono na omame asase no enti ma na obeye kokoo no ma ne mfa kokoo no obaji kokoo na finsem tie ne enta na chi na nti da bi ofa wo yesa enye yi de wo blen fifie no manini ni de okwa asore we pacho mo kwa so heman di asore pacho kokoo yinta Kohinta pacho ai wam oh chief producer ya menyesa usu kohin asore kohinta ai adai ukwa asore mo kwa motete oh there be well no brofo kasa na twi ye bia oh kohinta de wo tete o sana so ni di tie kohinta ai ana chese mo de mo hu ko sie nyankopon achi sana so ni sana me kwa bi sana mte ase eye brofo ana twi oh ye mfano twi akohinta enti mu nyina mo akohinta sofo na chi ai wo bom ho ban ai na ewo mo krom ho nko ana bi wo ana international oh branch bi wo abruchire basho ai ena asore na kumase kroms international ai sesa sofo ne anam se international mo ntia se kwa bi so international de ne cheze bi wo US o bi wo London o ewo mukrumo hima kroms international bani nyamishira o sa kwa na so ate ti uji tum se papa wa bre pa ti se de paper no ye adwuma de wo so no ye chemienu ma papa bia eno ano no pacho metiase adenti na wo fa no se mo meta na chi na mo nyimfiri papa nse me so ka sa me amfa ma adwuma ne ntimi ohumia woni me nkasa wodi me ko court e ko jira court me eje kwa me eje ka ho ana wodi ka ta be se akọ sama ye court aya ha court am ye koi me ko tenase na man se yenko na wodi yenka asem wo anyen kan no wonani ana ye firi ho odwem no yenti asem be papa yeko ho a no diskan bi agu no so woko ano pese echi wodi fie be sai wo fa no woko nanim wawo wo ma wo yire wo ma na mo busan so wo fa de wuye enye mo aka bi a kire no ya fera me maka wo fa ye se ye ma munyina no munyina wu onko na se waka awoda ebusu nyina no edi yen fa woni agro ye fa waka de se so eso adwemboni kuta sa yo fa no oh ya adwemboni ya nsa se wonya waton sa sin nyina edi
So so ton koko no kan. Okofa padu mo twangu no tete wa asase. Won twa koko ni mu. Ah no ko tete wa asase. No okay. Hello Panipa memo akwaba. Hello. Hello. Panipa ne pomte sai. Nyame adibo na so e. Wada Roma uni pani bia ye fra no adusipoku. Adusipoku. Dia wado ama badu asase na wadu asu koko no. Papa cha wenyo no na Aboagye. No okay. Ye hwese benya no a. Ye hwe no. Okay. Eti sesi ya no wo fa no. Adenti eno peso jikoko ifri papa nsem. Me dey call part of oji gogo infini nsem. E say yen me nkota na chinti. Me me ntana choko bia me dey dance papa wa bele. E say chekoko ni de ma no. Obi nko se fifire ma wa nka wo be fa kokoko ni nkudi sa. E je chere ma ni kokoko ni de ma yo se fa de. De won kan unuanum nyina ta wachi wo sa. Omu nyina ta machi. Omu nyina ya we. E je ne kokoko de wudi nchi mama ni papa ko na wo do bobu dia ma busenfu ya busenfu nyina wu. E je wo fa nya ni kokoko ni nya na ma no. Ye ne din kwa ni kokoko ma no. Se wonyem yem yenche. Na so din ne de say. Ya Frimpong. Frimpong we. Tie se wo peso ka kire wiase afo na nyina se papa yi e wo se mu che kokoko ne de ma no. Pacho ai. Ye se ande wiase afo mo nya se be chefa papa yi de ma no so mfa de. Ene ye de che kwa na me wo fa fa de a wo le fa. Ba mo yi de e se che ne de ma no de kwa de ba ko. Tie se no mo de kwoto mu kurom hinanim no eno so kosi sai. Ye fe wo fa no ye fe na wo ma wo hinanim. On ka jen se be on fa nko. Na se won so wo de beda mo a wo to nsa fleme no. Tie se kokoko no se ye kote ne ye body kogu apaso a hwan di so sika. Kokoko no ye maiti na afeso a ye kono ho ye giant trance na kakre mu no wona fa de mai ampa ye koso ama ni timiska wo de mamu o miska pani onye ni pabonini dabi mamu kura dabi onye pabonini ma ye kura so bi otuma ye fu aba de na kubon ni pabonini na mo aka samu ofade ansa no makache ye ka je ofa ni se de wo ye ne emwa no me nta na chi e je chekoko ne ma de ne ma no e no fe de no afa de ya bu amanfo nyina ni masemi bu amanfo nyina ni masemi mu ada papa no ye titi kakra na wono akwaje lawyer no emlamla ye say ni de wo ya no wo chiwo tu wo ya no ko politifo san na dwene ye no so ya bu ya sa fa bu sa si gina wono wo ma obi ya bi ana no ko ton na wodi wono ko na aka na busu ni wono ko na ka we yi ni papa 9 wo nyina ewu amala ko no ko a eno ntina bidi kan ye no se wo ye hwe ha hwe Ghana ha kora no do prapra betina wo fie emfie nsia na wonya kwan kotua ntoku ato ma ne din koka assembly wa obetimi akleni efie no ownership Sompa FM ya samkase pani ko akoma to yem ye hwase ke betumi ne papa na atwetwe nkomo ne abusa ne ho asem na so ne phone no ye fra edum ma mitia Ofoso bema my sister Jacqueline or France Abrochime mo ni nua mafia ne mama G ono so USA diaspora group oni nyina so ye chia wonom na yan kan choice ta Jackie see danase na kwese Sompa birthday no ono so asende no tofe enti ye danase papa Nyankopon hira no ewiase a ye wo no ene ye se de wo bre no ono a na edie obi nkohuhu ema obi nkeka ansene asemu a na ye ka ho asem make the law of karma Bible krampo kan we say de ye de ye wo a enye wo de no me fa anye wo bi enti de afoforo de ye wo a wan kase be ye wo de no eno na ye afa ye wo no ma na ase ne wo mu ni ne wo sa akwa no so na papai nyame se ono ankasa ne papa yo ya da bia keteche obema Nyankopon fa ne krensie wo te ase da ne da de na wo kan se papa yo eni sutie asomre etimi manipa eduru akire ewo abrabom etimi manipa enya de kese ewo abrabom papa nam na doye eni na yemye ya wo yi na di edi kire ono ankasa maami a ono ne kwotena ye na busuafo ne maami no bi ni nti no ene ma wonom sunya akoma pa se ene ye se wa hye ye se ne monyam we sei se wa ma ye bibia ato aduane adi se wa kura yen ama yen bibia ma ya besi na ene yeso ye koyemle wabom a de de be ma wonie na ebusia panye ya friends ya jamafo
na sabre na na mo ye nhyehyɛ ne papa no no hefa woni ho enti no woni ho na asase na me pese ofo so bi ebisa ema me say yabusua asase ana se eye monko am de wo maame mo de ana se yabusua no de na wo maame mo kɔfaaye ho no menti ase o eye abusua de me patro abusua asase abusua and but ye de ma wo maame mo yo eti se wa eye abusua asase kura na se maame na dɔso a besine enkrata bia no so na se maame no wɔn mo ye enkrata e de ama omoma na se abusua na ntimi antu ho na mo bia ama maame no ne woni wo bia mu a ekwan bi so na asase na ba ba ye nkwadaa ne dia eti se omu ne papa ya ye ehyehyeye se ye na ye nche na wa no se ye na didi so ye na famfudie no na ene bode ne menkenku ano ha na se eyi no ne to no krampo ye sen ne bo ne ye sen ya obi be gia asase se wo de medo na me de madua kokoo de amaw na emfudie na ewom ne se menken ne bode no momo na ne kwadu na ewom no eno na memepe na daagye na se na ho ode no wontimi fa nkoye adwuma foforo ana ye ka kire jama afo se omra form ehyehyeye nsehye na network ni minim de abesensen wiem na ye pese ye twa papa ne nkrata yi ne to ayi ne so enu nie o ma ye nhyehyeye amomo de complaint atintim so we say commission of vote omo ayi ne boso gown no anyway say ayi kokoi enti wontimi family nhya ne nsem no one ka say bia wona ye abusua panyin ti say ni say krata da so paper no lie eti ekwaye ye nso we say so anya fogire abusua ni nyina age atom dia abusua panyin mafo ye ka cho say mo akoma mla form na gya titintinti no na Ghana ha say no mo no enye wo ko pro station na say odi ka court a na wo kwa kodi bi mo ho na say wa asem odenti no ye age watom wo ho na wanka se wabusuafo wo fa asemo ne wo bai kurampo no omuso omu ntaa wa chifi said wo ye no kurampo no enye eto da bia ya na mihu ye fra bibi sa common sense da bia ya ne yakasa nyu obi asabi wanyina ma ne tiafu dwene nko a na bia wo saa yi ne bi wo se ni party wa wodi wani kenkan ade wodi wani ade ya mi ye de je se wo kurampo mu ta machi mabusuafo kurampo no wo ma pa wo se de mi ye nye na waji agira mutinchi na atwan just one na ya abusua panyin o ma no mu do asase no so krampo didi so no na o mo wa hefa eya na minti nipa bi ase onum timi plus ase wo saa make sense no ba bia wo bedo adidi ba bia wo bedo du kokko kakra asisi ana se atuatua ama otimi ate so de ahwe wo ho ene wo yire na oba no wo bi o sa kopli we se aka ho eno na ya na sa yi pokwa na be se wa nya abusua emu ye yi na be ho an se krimi ahwe na agu ho no na waji wani so ye be ku kwa ese dan ena dan kakra kesi wo edan ba ko pekurampo dan kura ba ko kurampa ye dem no o mattress anasa o bed ne so kurampo no eya no wo hwe ba bia ya na wo pocho mancho ba bi kakra bi aso na ni pe ko na efia wasie ena dan kura na ase minya nan ena wase minya num ada ye pede e wasase so vanity upon vanity Bible say e ka kire say ye ba wiase ne ya afo hweamo ye fa hwe so mfini mu nkɔ enipa Bible na sa ka kire say nya de ebedie ene de ebefra ye ma no anso ye ni na ye nya ba bia ye bedidie ye nya ba bia ye beda wanya ba bia kakra bia wadua wo kokko afeso na wo fa no ni kokko obe kokko kakra na se bia wuma unua ma mo soso no edidi bi so na so mo soso di ama wo no mo ma no mo soso akonhyehyɛ mo ne papa ya akonhyehyɛ e wa abla na ma me ne kurampo ti ase na abesi ne na ase won ti ase de a ye ka che papa ne se wo yire ne nsɛm pia ye bum sa wo di kokromoti asu kwa yi a wo di asotoro na eba won hwɛ no ama ne court ne mramla law no lo ayi bukulo no ana ada no nya sa Asem Mpe Nipa dwumadie ye se wo di aba ba dan ne papa Asem se ya na tie ene wo kreta ya da hase no mu emu nsam ne se ya na tie be kwa verify from commission of oath ahwe se ade na ho na mo be ye na pakoto kura mo koye no ba bia mo kosensan no ye be ko se ya sa papa na tie de a ene ye ka kire jama afo se ntokwa na wo kone ntokwa hunu won twe san won gina ho me kura no onja se o te mpente kwa na we se nko wie hwe
Emra na say share na wo maye no maye yo so. Matia Kuta Aboagye. Matia. Hello Panipa. Pani me ma wadwo mo akwa baba Sompa Asem Mpe Nipa dwumadi so. Asem na ba. Asem aba nyina ne se papa ye frɛ no Edusipoku a mambadu asase ne mande ma no ho asem na ye kan. Sabre yesi koko no pese ogi firi papa ne nsem etesa. Ewo boaman. Sabre ya ye ka se wo fa se ya frempon enso wa ha se asem a wo ne papa no edie no ensemfra enye kwan ne kwan paso no no efiri so mo tena ase eye nhyehyɛ no mde asase no ma ne do ya oye koko na papa wadawroma se de papa ne bona ma ne enso pese ogi koko no abra wo ma no no wo kyire mu sei ne awo ya papa no asase no agomo bi asase Sompa FM. Yes, ne mame mambadu dia. Mambadu ye odi. Mambadu bi na ba no. Sesi awo we. U se u ma ba ka se wa ka ba ni. Na ya frempon so ye odi. O se mo fa se. Na mambadu ajapade a ya frempon oni chefa wom. E ba lo nya chefa wom. Eti sesi a no asase no a papa no akoya su koko krata da so no unyintum. Kata we kata we mini. Oh, Penny. Kata busham penny na wo busham le sa na se. Obi e ufra bante ba be sa kata. Na wa hu se wadua koko wa asase no so de. Onua koko wa so. Ni dia e wa so da. Koko no wa so da. Na no wa na dua ye, mambadu na dua ye. Mwadua mwadi dada. Wapa kunya meni. Wapa kwai. Wapa kunya meni. Na wone hwan ne dua ne dada wadawro mapani. Wana mna kaze bade. Osei. Wana mna kaze. Osei Aboagye Sompa TV Sompa FM ni Afro Kumasi. Wale. Na menese koko na papa na adua no. Ose ni adua no dada no. No se. No to ya no. Me papa ni afi. Papa ni afi. Pani e. Enti ekwa bi so no mambadu ma no. Enkrata no me papa no eye yansa no okodua koko no unyitu. Ora. Busheni pano da sambra wi no ti chiru wi. Wai. Da asase no ho kan wa so. Anda di man o mu chimi wo so. No mu dia. So bi ni chimi. Na ye hwan dia? Media. Ni ameka so me media. Wa wo dia ekwa bi so no. Hwan na de ma wo? Me na de ma me bi sia ko. O ma me na de ma wo. Na o ma me unua ba no wa ma ne bi. Eti o na ade ma unua ba na na. Na wa kwa ni pa me ka kwa me no. Yane wadi nkomo. Medika akra kire se ye kasa firi Sompa FM Sompa TV Kumase Nom Hotel enhwe animu. Na sesi enti papa na djuma wa ye nyina no akoya djuma hu no. Papa no ya sa so no be djuma. Ono baba ji asa sun se. O ya fere ji ana no ai ejikoko so mu so mo menta mai. Okori bi mu dada. Na pani oba fa na di enu be ka ya ede ma no. Yo no ka na ke ede ma no. Oba fa no na di animu na mri asase ne ma no. Ono ga ji sa sa sun. Eno so me boy na na se ne no bi sa no so de ba wo. Na ye ho aduma. Eji se aduno eji se gibia. Na no so we kan waso. O ko pa mo ba no pa so mpe no. Amba wono bra obri na e wish. Di sa no e ono be sa sa sin se o do fe di ane. O di na ikuku mo ti mama e. So eji kuku ni dum dada. No be di e. Eji dum dada no so be to aso. Sinedi ane o ye di dia wo bia no.
ono na fa no nema obi amfa dia fi Sompa FM ule menji eda mo sa hyehyɛ ni ntino me man kon ko fa no bɔde da man ko chin banki man ko fa re ni na fa ebubu nua ndia wo fu mu na abu ye ebe wo fu mu na to di ye wo sa te ho bi se nyama me biri ti ono kwa no me nya ko champagne fo anim e di asema me di fo so wo se me che ni bra abo asa da ko na me tente inani me tente in sa se bu an fo sakato ye no enya na kwa so no nti wo me pe ye chew pa no wo so ba be pe chew ni hu mo bo no ene won te no ase a wo da fa ba bi o ye we no Obepa wa chew sesei wo ze Omepa wa chew sesei wo se kata o ye no nya na kwa so no kata o ye no when you tumi to fi mi machi kono bi ye kata abra me a ye bu shop na ta nya me dia na pani na o kai se emre bi wo fa asefo no be ka kire wo se momo nyina ntra se na monya krata no o ka kire wo se onko enye krata bia o se mo ka se me ne wo fa se na sabre ya frempon o se mre bi obefrɛ o se ka betrem no monya krata no enso wamfi wo mo ka se wo mo fo ma se mo nko now I don't know say me nya krata de kata no se me pani na mami musa we wana uya busua pani ana ubedi obi ade me na me busua pani na omo so omo ye samoa omo eye krata no ana ye dia asase no kra ma papa we no abusua pani bi no ho ansa na ofiri mu a ubedi ade o se busua pani no de say pani abusua pani no de say Ofade wi ansa na wu bedi ade e ba cho kasa ekuta na wo so ni mo fa se ye no wa kan ka kasa ma de ya kan kan ahwa abusua pani dada no edi hye so wa dia ko cha de ani di hye so wa dia de Kwame Juma wa sa ko cha de na de no Kwame Juma Kwame Juma sesesi ya no wo fa se na ebusa no no na no afom na buza no krata no ya frempon ewa ha na krata no de di e wo so ye Kwame Juma ya frempon no ho anti ya frempon kra se de wo ye na nye kire se papa no wabre na nim fifiri no wasam enti no ye fa ne bre so fa so ma no abunu no ye chem mo e fa no wo be fa kra no a fa efiri so nko anu aka wa busu anim ura ya frempon no bizan se pani ya frempon wa ha ya frempon wa ha ya bisa wa fa asem bisa no men bi no no utumi ai ya wo for busu asem oba wo say mesim ne mi no no utumi wo ifi ona sa ka so ba jo 2 minutes e wode e ho sa no ya kan wa so ma no utumi wo so ofa asasen de wo ye nyina ye ofa no ana wo kwan waka asasen de Amadu di ma eja no ni nyina na wo hobi o na wo ho ma edofo nyina wo hobi won man ka hwe anche no ada koko na baba so oji koko no fre jansem de bi kusa no se ya no Amadu ya sa kan no dia na Amadu da sana ga sa wo dia won kwa na wo maame na modom a se yon kwa na maame na modom o edu di plaza sin nyina so wo plaza sin ya so wo fa na ye busuan ye na ye mpe he ne mpa sem bia edu koko de ope wo mpe o ma no ibe che koko ne dia ma no Benan Saka. Eja wuti koko ni di no. Oko sa na wudi. Ye kwa koko kwa ma no kwa ni. Ye ni taje kwa wu. Wo na wudi bia wudi koko no so. Koko den wadi so. Waje aja de o papa de wafa. Aja sase wafa. Wo sa to asase nya di yen kan wo se bia. Koko so akwa so ma se ye se ni be che da chi bi da. Wo sa junya bo so na wo kwa na amodon wo. Papa wa japade aye wode ya. Papa wa japade ya. Ene wo me na nanya modom. Enti me se ka wo bi. O papa ma kokoro no. Obi ababa ka wo bi. Na papa wo na jo do fa da sin no fa ni nyina wo kwa na wakanti. Fo do fa ni nyina. Enya adwuma sa. Ye ncheba ma ne de ma no. Wo nya ka kokoro ya ba ko je ko nya. No so ka sa wo boa. O je ne be che ne de ma no. Na wo ni se mo ka mo ma bokro no. Wo ni ya pe na wo mo bokro no. Ya bokro no na asase wo da ya bokro no. Me mama de nta to asa di so ada bia e ko so abo dia be nyame ze mama de do ho
ejade wode ma koi wo mfa ni nyina mfa ma ye me enche no nko na wuti kokko ni die wo wa na aba oda be careful be careful do yen de enye ye be che kokko ni ma ne de ama no wa fi ya edibe yo what to make am na pani adibe na ba ya no na wo di ba wa ka so mo ka kan na pani mame musa o se wo fa ase ya afrempon no ne papa de frifie wa na ne mame Yaw opani busa wo fa se abra mo de hen no ka so no nya adwene no o se bi wa asase no woni me nya adwene se de man no na me nya asase na me firi wo me mame na wo fa ba dwene firi me mame wo fi hene me mame de nta wo en fa no fili me mame de nta en fa no fili denta wo free denta una denta wo free hene denta ka so le dia na wo dia woni dia de wo nya isa no kuku mu nya na wo di be dia de o fa de wo na wo be dia de na wo atase no ye de man nya wo ko wo twam wo nyina wo man ka hwe ankyere no wo man ka hwe ankyere wo ye man ka hwe ankyere no pani wutie me pani kati ba me chizu wadawro ma ebrebe na wo ka kire wo fa ase so mo nyina meta wa china mo nyi kokko ni free papa ne nsem ne aya so na kan ye okay yes we see adi be your offer so di adi na be ye no me so ka se tia me adi be ye no won ka santia na se si ya no ka koba se adi be na wo ma na ye no me se o ka se tia me adi be ye no adi be ya ba se busa se adi be ya adi be se wo be ma na yare ya na so obeku no Mesi wo ka se tia me papa we ni hugu sugu gra eye wo ye be hawo ye de ne che won sa woko bo amafo nyina kan kire papa no se krobi wa krobi toa so ena medi kan ka kire no se wo ye nhwe ha na obi dua cash crop ye ka cash crop e wo Ghana ha cocoa coffee rubber ene ayifo de cashew eno kwansa for dua ne bebre pa cashew no na se wo tena se no obi dua sa de no wasa ase so a o claim ownership of the land o papa no o wo fa no oyibu klon o ma me de frifie wa na papa me mame e kwa bi so no kwa mo kra na mo ya de hye yi o me mame won de ka eche won de di mame echi won de di mame echi ye nyina yo fa enti se papa no person o che se ni wa mansan enti se asase ne dia na sana na dwene enti sa so da enti sa wo pla de wo pla manema okay pokwa bena ti awanu nsi ye fo anu si mamie nu so ofo so bema me da se me de ma no esie no ye ka kire jama afo se wo ye abusua panyi a eno nkire se abusua no tumi nyina ahya wonsa eye ni die ni obuo ene wo se abusua no ye dai edema wo na emo bibi wo okrampo na wo fa wo na wo fra wo fa asefo ene wo nana no ene wo ba mo no aka se bia se ni pese se ni na mo adwen ni sen na wagi wo mo adwen na wo de aka wo de ye ho se bia endokwa bi kurampo ba kurampo na ukobisa wonom se wo fa ti wo sesi of ma fo ti wo sesi abusua panyin se ntokwa ba pa sori a o de be kwa go trampo asemo o ka asemo kwa na mo me ma mo fie be se kwa me o fa se ya frempon ko de ni be trampo a eti ye ka che ni se na ono kwa na aka no no eno na nkire sa asase na ye ne dia ni nua no mo mawuo no abusua panyimfo no wodi adeafo bi a wonom befa obi echi anaso obi befa mo poma no ma gye asem na ginam na japade nyina me na me di ade na me na me abusua panyi eti bibia da ne hye mensa no me so papa no anasa mam no wanwuntwa moa wawu nipa enipa de da obuchichira abusua eti e ka kire wo fa se what person what Gia Busiana Sassy Nina, anyone who never Nina Boswa, one cat said that no offer say from Port Yasan my workano. Was so I do a bosso, waff away, or Casa Quama said your Grandpa, was I debate your debate yo, obey any day, Ube Kuna, that's what any day. Ya catch Reno, or ye, ray, San Wugun so gun cra, ye bisano. Because no more samono, I can't answer Asante Asamna or Kayano. Or say adibe yo adibe na be ye no
enti ye ka che ne se abrante wote kokoni wa krampo na ye ba baby sanese se bibi ba e hye mu kena ama abrante da sama wa ka se bia wo yama obi wu ni ade ne ye nchindi ba so ye sade a obem ya je di sampa bia enema na ekokoso wa abusua no owu asem no e bi krampo no so ho ewo mu bi ma me fa ma asem si asem no. Okay, yako 21st clinic a sciatica expert. Na 21st clinic ba ye no. Eno ami ehu se yade bi friend sciatica. Sa yade sciatica no. 21st clinic ena mi ehu sa yade no sciatica no. Na 21st clinic ba ye no se dabi sa sciatica no wo de bibiduro betu ase. Enu nti no wo gusua wo sa yade no ema amanfo ehu to wo mo. Na sa sciatica yade no eso sisi wo sirem efo ho na efo na kokom kosu na ase eyentrim yade ye papa sciatica na kandodo no a amoma to na nanom ensiedo amanfo no so akadem na 21st clinic se men kan cho se sciatica no bi ha nko ade a anu ya 21st clinic sciatica no anu ya 21st clinic no oba ye na bibimem ha no abasobode a wo gye no eche wotwe hunwi sa na twabo so mpoko abruchira ebro ni fita kura hu se sciatica no ampa yade yie pa na anu aduru atumi no a bibiduro no 21st clinic enko a ene wo bie asi asa ewo asanteman ene bibirim ha eno tin sciatica yade no ebi habo adwene pa yekọ 21st clinic aso ye ne ekotu yade no ase emfama na sa sciatica yade no se eba wo so a wanhwe ye obeka so atia duro so anaso obi atu adu yie papa obo se atwu jim ja papa okotu abuyi na wo so de no so no na anu ayeden eyintrim yade yapa na wo se men kan kire wo se yade bibre biada wo de ba 21st clinic wo ho anu oduro wo besa wo yade ama me ne wan se yade sinipa benya wo na yade de a 21st clinic se bra ne won sa yade no bi enya wo ansrew ne sa yonti Ghana fo ene bibimem ha ya gina tum yade a wo sa enya asem keto akora laboratory ne scan mfidi awodo pi ena wo de wo befam ne sa yonti no said your manfo no omu ebufa so ntino wo se wa biebie ne kwaban watrene nkwabam eno ti branches ahodo pi no a ena wo biebie said ye beya ayaresa ebekoso ama Ghana fo kuma se wo ba ehwa overseas woni Alpha Radio no ene eben ho pe oboase cancer corters woni call junction no ene di ehwanimu Accra wo East Legon woni America House no ebon ho pe Domi Green Hill Street Eco Bank no achiri pe eho ena wo behu no Tema Committee 1 woni Roman so de no edi hwanimu Kaswa Obom Road Obom Akwante Poso woni ECG office no edi ehwanimu Takwa Roman stores no ene woni no edi ehwanimu Takwa de efie kuma woni number 9 taxi station no chiri hope ene wo Kofodua nkokọ wo ho Sunyani brekum tachima kwanza go so debi su dwabo so 21st clinic ko sinye mini 0540 311 0540 311 yan konye ko pe bibi fa yeminim efiri se yakasa ya bre efiri se yakosra wo bi no ye busa akwa so agise ma bresu asa bre na manfo dodo no a ede ema wo mo ahoho akwa aba na watumi busa wo mo kwa so eye mizo ene 5G drink eno manfo agiatum na mizo no ewo mango flavor ene miss fruity ye de ma wa ye busa akwa so a eye na eduru ba bia obi wo ho a okosra obi a wo yade eno ti no ya na ni mpom no ewo fom na pom de no ezisi so eye mizo ene 5G miza ene de ma wa pom de no ebeba soro kama galamsefo agi mizo atum 5G miza nso atum okomazin so a 5G mezano edi atwago ewo mazin every say omo bebo bonade no so no na omo abasa omo sere nyina eye omo ya every say ye nade adwuma omo kukuru towa na omo kukuru ede fa ha eye ahode adwuma na omo honam eye omo ya eye meza 5G ebeboa omo ama omo pomden agiragina so antimazin for agya tumpa pap na eye yo ene aponto no akwasi force birthday enne mizo dia him akwasi Sompa onso affidavit no ntia
enti akwasi Sompa birthday no ene mizo ayade papa omanfo dodo no anum bi no ese na wedi moto no yese bra Sompa aha na benya ne doso po no wato na ne odi bi akogu pub num na adi bi agu restaurant no amanfo epepe papa kotobi na ton eteso emfaso bra na ne perifo masin konwa ebeboa wo yie papa na watumi adi bi adi udwuma yan konya kwawo ya yefie ye konya kwawo ya yefie a jo up electricals obeboa am wonya nyina ma hoden kane akoso bon kane no jo up electricals na jo up enyoma woje ama santemam ano anya asem ketwa wo manfo dodo no na se jo up abaduma sante abadum kumase amanfo dodo no na ebo na baso efri se ye kan woya kebu dia signal kebu jo up akofa aba efie wura for me kan for mamo electrician for me kan for mamo enefie esisi bebre no woya papa wanyantia eno ti na jo apo electrical say woya wakofa aba na o manfo de woya omufie na sabre no enkania no eso jirew na empopania da form utumi efa no signal cable copper wo yankoam wo se wo to underground cables na sana transformers ahudo nyina wo to bi Ghana Standard Board agiatum Energy Commission agiatum na wo hwe Ghana woda no so Ghana woda no so eno mo hwe ye eno mo de signal cable wo yes no enu ti ama manfo asoma dwuo mo kotobi na wo ye ofie kura no kametumi aka kire wo a kato so na wo ye bia wo de kowo ya ofie no twetwefiri mu twetwefirim na fa signal cable egum ebeboa wo ye papa eno na sabre omanfo dodo no a ede omani akire ne sayonti no se wo kwa Japan house wa tieniye pa efriso omo ton wo ya no omo doso okwa Japan house wa MTN abrosa kase no wonu no ene di enhwani mu ho eye pizza tafam ho ubenya bi ato frejo wa paw na wo makoda mesiawo koto wo ya signal cable na enyoma enkoso emfama asisi tase rade nyame ubetumi enya signal cable no bi jo wa paw say so beto a wo beteso amawo na wo ka chonso Osei Aboagye ne ho na wote ye krade a ene wo di loto wo beteso na wo di amawo eno ti ye kwa koto wo ya ne dia ko wo ya efi a signal cable a jo wa paw edi abadwa so kopa wo ya so eno ti e baboa wo ye pa 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 signal cable papa jo apawu na ekofa ede ebaye pokwa bena bla me fa konya ochena mechia nana ya mechia papa menim say by refofra bedie okobasa nyakopon fa nkomra na oma woninkunim e watamfo so e Yesu dim amen da akokora yetie ni we kuruka o papa yi we kuruka papa somebody for say fa na edaha o kasim we ya o de to adon so that wa to the boss is mano na ende yemfan tudwa se wo Kristo asunu yi osomosom so a yire ho so obi ame no utum se pape wa bi no yi pa no de tikoko mu udi agore ura ho bekawo nya fa ne mani agoro wo hwesire papa ne si kasana o se o no wa na kasai okuru no ho no nam eti wo Kristo dia ene yire ho yie na okwafom wa hye warranty boot sorry anya sadia papa no beka pa oso bosom so ayire ho na sum yi okwa wa hye bosom warranty boot na dia kwafom anya saso a obeta so aka ofosio de nti abi woda asem we no eye na sometimes de miami ho na ye example mi mame on sase o se me ka me di mame sase chipa akasamri akametimi ene despite ma acomplete kakra so untimase kwabna I don't know me catch road to ato wiase nyina se ebo ho kwale no mutuo no o me people nyina o mu isi ya
quality never bore home to Missy person go me say never what I say Nelso who na who no can't ask me what just aquareno sa eti wo bia bi hu ye na ensasesam koko abusua ajapade efie wo ye wo to american dwane ansa so dia bi hu ye etu gira koko onimu na wo sabusa pan ni ba na woni we no na asose premre enie ohuwa atinga be yatinga premre ne chirebere entimi nko abraba kunkum no ho because premre hu otiese chirebere eti se wo kwankwa premre pa na se sakraman na koye efie kraman a bra kokobo enko ho koko aso na me kansa na me ma me wo koko bi efu land bi da ye kurom school na chi ana me sa yes ye enko bless wa me chapa o from me fon se ye enko land ne so me ti ni pe na me hu bibi bra me hu bibi wo me ne se ade tuntuntum kakra kabi abetwam na asa abetwam atse aboa uhu ne ti ehu ne nan na oso sere me sere na ogu asase ne so ogu po na se ya odi wura asase ne mu no mi kuro ma se na meka me kobre bo na meka ti mi gina se na se yi ade me huni ebetime sia na afi ade chinye no obi afre mi ye kuro ma ka chem se me hwe ye pa na ma me asase me so da ye koprem legu so ye twa me eti se wo je ade bi wo obi abusu asase so ana wo akase wo busu asase so a me se wo ye nyankopon nipa ana wo ye asore ba wo ye hu di mpa ye na bi ye pakin pa boni guo na wo wura asase so a obi di nsa kan wa anka ho e bo na dwo no kroko ni mru amanfo di abusu apanyin wa ye na adwen se wo no wo mo nkwamo o de ka be se wo o japade no on ye fe na edata tintin kan bi into on the oye no fast for ono no fast you asem o ka wo so wo asase asa busan ko no yi wo firim dada udi agro be yi wo firi wo me na me ka kire se udi agro pa na papa wo tira no hwa so ba ko pai kakra no o de oboko yes eti mo kra mo nya very careful mo hwe ye pa na papa no omre nwuyi yenim se aduro de se beto dwase ya aduro bi anka dem na aduro na dwo na intermittent titi kakra cheche mkwa no mo hwe ni yie do Asem Mpe Nipa ye kun no ye ntakraboa ye otakre oni takre timi tu ko bebia ye betima ko papa no akoko tutu ni se kama abe ni natena se bibia be kama na mom mo hwe mo ye menam ka kiro dia fa meni so no nyuntuni e friends ai au me va ma bla bon to chacha bi o oyini yesi mama mi wura kwa sase Mark Abraham wo free 19 oh wo kromo wo so kromo titru free ho pa o na se me titru obo sa mama chia o se wo eno ko de kumi poko bra wo na wo hwe meeting wo se meeting oh tinie akanya radio se kai wo nipa aka hu me mama so anwum e oh se mi ni se ka hini ne be fata ho enya radio so me ye de hye wo nintin oh sa me fi bi wa royal Brito family oh na se ni enche kroko ko de hini menye di packet wasa oh na jutu media konwa meton ku na ma chana fo oh ya de be tourist center and then kwasem oh ya ye bo bom personal de hini wo de hini na toko bonku toko ni fa utum se o chechire bo akampe na me chechira ji se nintin wana chechire bo mbo ntimi chechire na ha oh da ha ya o dia ise na me kai se obadi nyakopo nyame fa me wo fa kransie ye ampofo twumasi me wo fa ohina wanya ne ba bi ko ye kwa ye wo kuma se potem wa ba bi na afi wo chechire de bon nam so fa anyo de o o ko chechire bon mo ya se kawra ye ntwa so oh enti se wa mi hu abusu ani mu a entra so be dia abusu ajapade achi ana papa ko onye mistake say
sabi okodo obi asase because sometimes you know holding it is asase bi da ho na ebusa ne se do na di so bi na so me bi ni akanya bone ne nso won si yenye obi a papa yi won timi san ho se papa yi do asase so no ne woni ho ne wo ho atrimodinti ani pasemi nkumunya ani di onim bon ho ban bia na bibi edam sisimu nti no on so hweni nti no on de oka kire wo ose nya wo de a oto no boss no kasa on chemu yi ose nya wo de a oni asase we pipa dai wo de kokoto ba bia ye beti asese koto na ye so ye de kokoto no ye sei mo mla fie meka me bwa bra ihe fo ya se mo ye wo ya se mo ya enti me kasa wo sum nyame ayire ho som udi mpa ye no no chichire bi na hihye wo chi no moto ba bia etu ba bia de sabe ka bia ne gana se wo mu se wo ne bosom so na se wo se okobosom so na ye yire ho na ko because e wiase enna hokwa olumai fasa sinin bi mo mu ate ba bia durei ka ye gi adwenkyere nyansa ene abotere nkabo mu efiri ho na ka wo de tete yen de wo ye de otete mu nyame anya do na isi Yesu Kristo frɛ se bra ne nkyɛn a wa ne be kwakosi o wo fa sifo na no mutwi manso yi o man kontimi nse o ono so nko na aka no abusuan ni mu enti me nyesa bra osikani wo hiani wo hiani hieskani wo yeskani se diai na bia ye bisi ada yifro bisi ana auto party bia wo sikani ntimi ntwi konya ana meboa wo hiani ne betwe konya enti abuso panyini wada wuruma ensase wo fe nyine wo de wan kasafo wadwen ko akiri wo mu a o mu di company fu a o ma wo nyina no a o mu fra busuanim no o mu wo nyine o mu nyina jansase no ho enti ka wo de wo tena fie na wo fa se wo yaba kwa me manu asase no wo kwa wo doso a wo nwanam keto de wo nananom mo me bi ni wate kwamna kuta boduam ne ekọ computer yo bra Come bia bo mix 25G as a papa say very cheap utimi fan ro utimi sa discipline face up but din wunya no so ye very key oba me fia no na me no so me kokrum na me bla no na me no kokrum ma no na ye fun fruit no so no ma juice no oba me fia no na me no so me kokrum na me bla no na me no kokrum ma no na ye fun fruit no so no ma juice no wom 5G drink papa Pussy chrome nipa no be few. Energy drink yes also when the juice. As a papa ne dia cha diaba. Did the real tare no be dalega. It will be ala ni taste yaba. Blood did the money on fa. Pafido on the show. Why you think it's a joke? Let me catch you. Kai mizu or sign and what dear to baby. 5G my main number when I do so. A mammy who cook rubber, my hurasum a year 5G. Sabacope, a baby. I say now, let's go. Off do on the show. 5G. So I think. Okay, there's something I just tune and some Asem Mpe Nipa. Ye would there now, dear Sam. Ye chako babia. Ye chako babia. Said what you for can, you know. Said the bia, my catch a material for you, I say. Nye takrabo bia ne timitu nimum Asem Mpe Nipa ye takrabo suo no ye nam fom ye nam soro enu tie ka to se wotententu ye ma ye homene so a ba bia ye beko bafo ye boye ntaba mu a ba bia ye beduru ene bo aman ne ye duru no odifo odo anu sie no enti yewura opanyini wonu manyamfo na sebre ye akokora takom meti u chese o kasa akora me de keke odifo na kasa doate edidija eni muna ne nam bisi baby oh we are brantie na osisi wa bobra boni ni bia konya 40-50 years ya na sinyame nkunwa sisa mba enkura magi adwenkyere enye wadwen se saa tam no o to aso akoduru 60-70 years utimi sacha da etu oluman ye papa wadawruma emfa wonsa bonku ne wonsa nifa ene wona bonku ni nifa no enidi ma wonnuanom wo faasenem bi chema wo mu na de wa bre no bible na de ka so de wasem ne nimfifre no ono ne sefata de wo poto so nchide o mani bibi ni wate na daache eja
de ya be wu min ka se wo ye de ya be wu because ya ye nipa de obedada kem na ye de hon man fa san tre so an ka se papa yi we nipa boni for en ka se papa wo di in fact wo ye na wo kwa asamado a wo nya baby papa ada misero fa ne de ene wo fa se de man na sundwe mra vosu medase okay abe haba clinic se brana so ye na sickle cells no to ase emfama the science and am for friend the sickle cells doctor professor Abe no was wo kwabu na bu na wo ko ye no nyina che se wo ko e brentum ekotwitwa enutan nubra no e de teten haban bi ni nyina ene se say ye den haban no say yade dia etu yade ase Abe se men kan cho se ni ho nyina da ye bibiduro ene otidi djuma na odi tu yade ase eno te sickle cells na do ani echirem e wo ho a obetu ase na wo de aman o manfo se sickle cells yade no eni aduro debi Abe se nkasa ankyere no se wo ba na so ya obetu ase na wo de aman bema prostate no ama sabre wo dwonso a se de wusi kyem no ano den bema wo se wo dwonso a eto sen na eni kwase gugu show so eto sen na etwa ehuru na eni awutu se wo bema emu na sabre ya wo pagya de ya na wo kyem no wanhwe yie ebe kakra no asini trase Abe se se oba na so ya prostate enlargement no nyina da eto ebetwa na wo se penis enlargement no bema se bema no wo hwe ne so a kwa Abe ho na omam emfama eno ne penis enlargement no wo tamto ne nsemu a no de drobi ebobo ho no de bobo ho size 1 because size 2 a size 3 a ekofo eni wo biem ma utumi se sabre yirima ade na ano ye dene che se size no wani je ho Abe si men control sa wo ba wo beboa wo sa kwa ne so eno ena anopa oyire bema mo piafo bema ma oyire kancho se nye di hiani debi koma mi Abe ho penis enlargement ye adwuma wo se me kancho se fibroid no na ama sabri no untumi enwo anase untumi emfa yefunu ni nyina ne se obema wo bibiduro no wanom na fibroid no anane efiri ho kono obenyem aboafa ho afapa hepatitis diabetes no wotu ase hoyin heart no wotu ase na nem sayade de wo ko Abe ho a wotu ase te na wo de amawo tano so apatapa new site ho eno wo yenko maami Abe ho na yenkotu yade ase ama me ne wanse ne yade na amanfo enso ebesere wo obenya wo a yade kuro ya wodo be fam fidiem ene laboratory ne scan ya hodo pinu a wo twodwo so atwe moja obehu yade kuro no de ano aduro ede amawo maami Abe ne se men kancho sa ena anwumire eno ti amanfo friend Dr. Asampa Dr. Asagro the sickle cells doctor eno no tano so apatapa yenko ni kotu yade na se 0243 345392 0243 345392 and now 0506 460208 0506 460208 yekwata no so apatapa china maami Abe ebe yadwuma yenko say ho yade kantan kranka nana asem we makai Mr. Amwatin de no come to 20 yeah atana wode ba se nkrofo bi beto asase wo mu na nipa no beto asase no de wodi nanim beto ene susu se na danfo na wu enti opeso ofa ho ton asase no ka se menti ase mpose na danfo na wu a owo abusua owo yire wo ma enti kofa na abusua fo bra be se wo mem waton asase ne pa de menti ase na danfo no so ade akyin ya wote asem no ye de obaye no sa na ekwakoye na che se atane ye nyame so adwuma senka atano ye nipa bonini a enka wone na danfo no beye ba kona nkomaton asase no wagene die akone wone ayi amwate ye akwaiton wote ase ton ye so ahu ne mecho no sana papa ye ya frimpon me pa chona so kwa so waso ndi ne de say kohinta mo kwa so da be Sundays mo kwa mo pon yenche biza san papa wo mutiri mo dodo because on say abra say no kra ne wo fa ne ka che so mo meta na chi na koko no mo nyimfiri me wo fa ya wo ti we papa yi ni pabonisem o ti ase nanka mo fa na dachi bia no me ni ho no mo a wo fa ne friend say mo fa kwadwo maafo noki was your friend kwadwo maafo ana maafo kwadwo na ne tie nie papa no a okasa ye no abusua pani no
kodwomafo yes asem bi ni adanse etwa ho bi di yeden e de adanse na ne meka ne se oye busu epani betu mu ade nanum kasa no emwa enya pani nkwa na enya akora nkwa na esu bu ade o pani bu ade na akora nso so ayeden ahwe so see leadership by example what you say aha ekwan ofa so a wotutu ne nsem no enye asabusu epani no emwa ma menka bibi we on say sebe asante yo otumfo dia enti ba bia wudi hini bia no hwa asase no so ma otumfo da bia meka asase we na mpokra no se asante yo otumfo dia se kuro bi wo ho no mo na se ohene bi e wo kuro ne so na se asase nipa edo didi so no ye didi asase so ye nidi asase ase se kuro ni kokoto asase no a nana asase yo ohene dia o nanso so ohene mfa ne tumi mfa da otete asase no na wayibi ama wo a wo yeso adwuma no onkase eye ne gentu ode ni tumi afa ne prekope da bia asante mamu ase enye sa de no asante mpa sisie enti ode krata we no kra no yemfa nto nchen na wonimu ase bi okan o se krata no me abusu epani mansan ene den enti ahoye bi ba mu sekrata no mpu se wunyi ntumu a wo ka asem bi wo ha se wone ne yire bra wa ma wo ba na bretio bra wa ma wo ba na bre pa me pa cho bre be no bre masem bi se ni o bre ben eye koko no ho adwuma wo ye eno na wo pese wo ye den wo kasi so wo so pese o kire se koko no na wo ho wo bisa na wo se ye na edua ye wo dua koko wo fa asisu na koko wo papa we ye no kasa se de woni edin pa anti se wo na ututu fom e bo atodwe edua koko anka be ma papa ya ba betena so tio asem bi nni adanse a ye twa hu bi di adanse die bla wa ma na yire na bre pa na che se wa ma na yire na bre koko no e na se se wa yi na yire na mo se de no nya wo wasem e ye wona na yire ntemu asem na yire nso po de beba o ti ase na yire ne de ba papa we nso se be ka bi a twere no o ti ase ekuro wo hu etu na se wa mia ekuro no bete wo nan me kai se miswa no hu nana ekuro tu mi nan a hu na me ma mi mia me ma me no ye aduane ton enti wo anwumre no na waye wabre enti wo de entumago no na ta wo no bonso hie no mu a se wo de betu ekuro no so no baye no otonkonti no wo de ato nchen wo de to nchen na ye me de because wo de tu ekuro no so na ye den na ye me ntu bon se otonko no de ato ekuro ni nchen onim se ekuro no wo de ade wo de ato so na ye me de na enso me koda na dwo na me nan ne ye den etutu me so sun mu a mo se na ekuro mamia na wusu se wo do trouble out time ye wo ti ase ekuro mamia na wusu me se ma me de na wo da na wo di mia nchen aba hwehwemani so bo me pa ma say yes so anya me se me kam na kusi se wo papa we se ususu se koko no eye abusua de eda ho dada ene enka papa mu ma ne ba mu se because afoni ya wie dada de a ene sidan na aka che ne se omra ma ye mu adwuma wo fa si kura so se ntesa me pa cho koko a ya wie ye dua mu banche koko a ya wie no ye dua mu banche ana wunim abusua no kra no dodo no na ne abusua pani nya adwene o me pa cho me boa dodo no na ma ene abusua pani no nya adwene abusua pani fo ne o mo di ade ne bi mfa nto o mutirim se sebe obi frim na abedi na ade a eno nche se na japade no fa uni sutumi se uye papa na okodi unua bi ade a unua no ofrim na japade nya wo de afa to utirim ye mfa ma se bedi ade se ade ne ye wo de a enyo na wabɔ bra o na mo bedi ade se ye hu se ajabi wu ajabi ti ase ye nya asem ekosusu ho ayede a kire no na enkola no dwene ho a ye papa yi wona si mi ye papa nan enti ye nwene no na ye moa no eno nye by force emfa ntu tim so bedi ade a ade ne ye wo de a okay na papa yi ka bibi se ade no eye nuafo mienu de a eno omode ma papa yi so onye den onye adwuma na saatam papa no oye adwuma no na wo abusu pe ne hefa na wote je se wato wo se asase bi ye wo de a na obi asanwea abeguso wato cement wo to foundation
wo ho no mantumi ameka hwe ankyerɛ no na wasi dan na du lentil abɔ so wanka hwe a afɛ na ade wo bɛkɔ akɔka kyɛn sɛ asase no yɛ wo dia na saa tam ɔyɛ adwuma no sɛ be na wɔ hefa me pacho wo ne wɔ potɔma ne fie nana wochi sɛ wodi bɔ mu bia na ana busua no nyinaa sɛ na ɔyɛ mpɛ kwasi abuo papa di ho na wɔka asɛm bi ebetimi adi abusua ni nya ana mo wɔfa no wanyini nti wɔpɛ so odi aboro na owu kɔpɛ paako so baabi tena na yes ɛyɛ me dɛ sɛ mo so mo ntwe ni aboro because mo na oni hɔ no mo amwo hɔ no mo so ahun ya me kyerɛ no ɛna abusua ne sɛ na maame ne ma ne sɛ daabi o sɛ wɔfa wo besisi a me paatwo sisi yɛn yɛgye wo bogya ne yɛn yɛkyɛm na sɛ ne aka no de wofa no ama yɛ kwa no a sɛ bia asase no wa wo nyɛ den wo mfa nkɔ na papa yɛ ɔyɛ hɔhoɔ yi a wabɛbɔ atɔdwa asɛm n'anim fifire deɛ fa ne kyɛ fama no na woto hɔ no mu keka nsɛm sɛ ɛna wɔbusa wɔn sɛ na ne wɔfa ase no wɔtumi ɛna dɛn ɛna nti wobɛtumi aka kyɛm sɛ papa yi wɔnyɛ adwuma wɔ asase ne so ɛdeɛ na nipa bi koraa tumi ma ewiase wei mu koraa ne tena yɛ saa no enti bra papa yi abrɛ wo abusua pani maafo ana ne din no kwadwo maafo mekra di nkwadwo pani kwadwo maafo enti ne brɛ nyɛ kwa wopɛ sɛ ɔkyɛm sɛ ne brɛ no ɛnyɛ kwa adwuma a wɔyɛ nyinaa no ɛnyɛ kwa medwe nipa bi ho ana na mente aseɛ mente aseɛ first no na sɛbi menka na ɔdɔ ɛne kwasi abuo no n'ani hɔ no mo saa o this time sikani brɛ adɔɔso dodo enipa yɛba kurom hɔ no hɔ yɛwɔ adansidie apart from abusuafoɔ yi yɛwɔ kuromafoɔ pii ɔmo hu sɛ papa yi ɛna ɛyɛ afuo no ɛna abɛn enti papa no ɔfa ne brɛ nkɔ kua adwuma da fam nana kua adwuma no nyankopɔn wadua ne wura ne adeɛ na wo so de sika twitwa agu na ɛda fam nyankopɔn afufu ne wura wadua ne wura ɛkyampɔn ɛne nnua bi ne adeɛ na wadua na wo afa sika na twitwa agu no ɛda fam ɛna gye wɔn sɛ koko na yɛ koko ɛna wafrɛ wo wɔfa ase sɛ yampa wafrɛ wo wɔfa ase sɛ ɔmo mɛta wakyi na wɔn ngye afuo ne mfiri papa ne nsam na ne brɛ a wabrɛ ne nyinaa na nyɛ kwa na sɛbe ne ma emuana mesrɛ jamaafo mesrɛ sɛbe sumie ma adwene kurase maka menwe ɛna akyɛ ne mu nso sene kasa bebuo bi ade mesrɛ ɔnwene hu mienu empos na adwene sɛ unim na adwene ne sɛ ɛyɛ abusua gyapadeɛ ɛna ɔna ayɛbɛyɛ abusua pani enti ɔho kwan sɛ wɔgye firi ne nsɛm anaasɛ ɔgye firi abusua ne nsɛm sɛ wogye koraa no a wo papa yi a wo ka sɛ wonim ayɛ ka asante asɛm wo papa wu a ade na nyɛ ɔma deɛ o asante dan ma asante efie gyapadeɛ yɛ ma adea yɛmfa nto etiri mu saa na wo ma memra ɔho kasa akan no wo ma memra metwirem adekudie ntwa asante ɛyɛ ma adea akonya da fie a ɛyɛ ɔbaa ba ɛna edie yɛwɔ akonya a ɛmɛma ɛma die ɛnɔɔso so ahu ne mekyɛw no enti me de ma asɛm ba wie no ɛda fiada wɔ ho metwirem mɛkyerɛ asante the word akan asante ɛma ne besi nɛ metwirem na mɛsrɛ ɔpanim afo mesrɛ no sɛbe mpɛduasa sɛbe ɔbakwase ana nsesa na adwene na dawroma wɔnwene mfi a wadie ho na wɔnwene sɛbe baabi a owu a ɔbɛkɔ sɛ nyɛ heaven ɛna ɛnyɛ yi kora no a asante wɔgyidie bi sɛ yɛkɔ asamado a yɛkɔto yɛ mpanimfoɔ ana mama mfama no sie ya medase okay papa yi wabrɛ adusi poku wabrɛ yakɔ kurom hɔ yɛdi kaka kyerɛ ɔmanfoɔ sɛ yɛyɛ nhwehwɛ mu korɔgyen o ansa ne atabiri asɛm abɛto aporo so atu ne srɛ ne abasa o yɛba boa man maame kyɛ ɔbaa yɛ amazin ɛhɔ no ofire afigya boa man sɛ yɛka asante asɛm a papa wabrɛ wate asuo meme de awia bɔ anam kɔ afuo me nana sɛ yɛ ɛdin wɔ nsunsuansoɔ deɛ ne metɔ no awia no kɔ afuo asuo no nti bɛ papa wabrɛ
ye buse wasam wo se koko ne wom dada na se de usika se wo ka beti ase enti papa wo koye hweso no koye sa kratai ana se mame baduma yi om ne papa tuna se ye nkrata no papa wo pe na asem ko ase de ya wo di fie japade ko che papa yi mame ka asante asem enkyere pani kwadwoma afo kire se magi atum se de asante ka no se ni wa mansan ya wo faase ni ade magi atum sa ni wa mansan ya wo faase fo ni ade se de kanta kraka kan ye no se ni mo amanu ewu a wo ma na ade wo mo ba ye mambadu abusua na wo nwini hu mienu banya safo ebu ni be ye nka na sem se ni wa mansan ya wo faase fo ni ade ya gi atum ya asante kasa etie se ni wa maso asa ahifo ne bedi ade wo faase fo mame ka che pani kodwo mafu straight no tia se ne ma wawo wo mo no omu mfirifie ho onya de abro na opeso odie no na wonche kokoo ni papa na de no ma no wo kura kokoo no ye ho hyehye kura no na wo na ya busua pani nya wo a bu ama kuro no fa si ade a wuye ensemfra enye ye ho sa kokoo yi hyehye 2012 mu a ebesi 2023 okay se koko no kra no ye de amount wote ete Sompa so hefo na ade kohwe o ye oma no me na ade koka ma daachi bi nkoda bi bre a no mo di kohwe adum ani adan abrabo bia mo papa ene mu chikafo bi boye no na no me no ka mo o sane akire nsane ebia na wo fu se bia wo te ase no okokọ ba bi de ball ma ho ban na wo firi ho a emire bi maami bi se mempradua sa no obayifo ne yese no watu amana no a woda no no de ne magum no otia no owu firi ho no amana no wochema ne da no ebie ndipane kwadwo mafo mesere no wo pani senne no wakasa no wankasa yi akina wankasa yi adwendwen wo sumnyim asante asem ne ye ka no wonche kokoo no fa papa ne de ma no na fuyo eya ahomache sori eya eni akire bi abehyehyia wo mu na no mu bompu ni mpu so wo so adoto no a wone nam doto na se na se nsuo ne begu so na efra na kokra egu so na eno kwa na mame mpafom kon paniko akoma to yemu ate sabre ya kasa kasa yi bo amanfo ate asem na ye ka no a papa no kromte kwankwa anuase enwunu no sepani kwadwo mafo yi chekoko nu oto na fa brante de ma no papa de ma no na de wo ye no enye ye mfa yensa mienu ni de o onya de wo ye no pani unnuanom no ye no mo bedi nkomo wate mo hwe na mo ma mo gidie mu nyedu efiri sɛ onsum nyankopɔn a wokonkramo onkonkramo mu a nananom so wo ho nananom akiri no obia wo baabia ne bambo wo so de na aso asɔre be na akɔ o hinta ɛna yiri ho hinta wate wo fa no ne kasa bia be na anwumre enye na me ka tra pani kwadwo mafo sɛ efiri sabra yi ekobro nya bre wa no kora pa efiri sɛ abufuo no anim ni wuraba no kura sam a wakanti no wa no kura pa no ye na adwene se obeyire wa ibehu akiri ntem ohu gunsu gunkra efiri nekɔ no ka tro nnuano na mumusa no efise duru ba bia obi oka no kura bia no ne hu ahi oso okura odwina ho kura se de osuro kakra no e ma yam se so wate kɔ ko hinta wasere eno tia bedwafo asem we no aboa ye nkum bi da ne hu ni dwa ade papa we ye na nyefe enyefe madi kaka chapani kwadwo mafo se Ghana mamremu no so ni mra Ghana mamremu no wo yenhwe ha ama dopra pratra wo fie emfie nsia ne akire na onya kwan tuatua ntoku ato na ne di kɔsha assembly ho a wo claim the ownership of the land ene fie no saa na wo yenhwe ha ba bia wo keka kɔnokora no mo ka chapani kwadwo mafo se ɛhɔ troma no efiri se wo tra ho mo bi tua koko abe cashew ene sa cash crop no ewo wasase so na se o se onua mankani nua mode na se o tetenoa na sa ade no o ye hwe ha mani nyina asase no kora papa o yesi agema no ko unnim Ghana asase so mfa so unnim se koko na yedua no
Ghana nyasika ne mfa so firi mu ana onyinya de wo kyerɛ no oye panimu pa paniko akoma to ye mu ate nyame bedi wa asema mo amako afum da za fum ne okukufu ne wo banchifu ni topa wo ado na se me se Hubert na me koye ne ho lebra ni ho ye ya ne do a school wa do nya do mpacho adaro man ka do so na school wa do nya do onim tweta oh yeah ozo twa na se kana hwiri se kana nya nam de be hwiri amamfo betimi adi madas ye ka do aye do a me pacho ye de asodo ene ye de se kan do oh minim ni nyina do wo akwafu mpen oh yeah wo koye dey me koye adwuma di adwuma nana me ko makwafu ma dia kokwa amana ba wadaro man say ti oza ayache wo oza papa koko no de ma wo say o papa koko no wa ayese ma de ye nana se ma dia koko amana ba wo ba fa de ma wo uni me kwafu mu ohun ida bia nka ho o papa koko na me papa koko na me do di de ya na umia no so na eka eche koko no o se koko ye de ma na nsan ya ho mpo a odidi odi fo ho mpo odi koko ni di ana ma do se ni koko ni tiro betwa me mpo a ozu no koko da ase de ma no no endi bosumi mienu kra o endi bosumi mienu eno di koko yi twampo yi ndi me ma sam na mo kan wa fo ni wa ye ni ma me ye na mo ye na basasa no ada me re ho ye ada me kwafu mo man ado a koko mo no be papa chem se me ndo mpacho na me ni koko ya to manu okogu ase o ti ase na me kwafu anka tio anka no na ba yua bi eti ye fie ni nchen ena wose me nkwati anka ama no mafudie na me fu anka no zanka ye den so ya na hoho awoso ti me fu anka no me duru ba bi na hu se wo enso wo so egu anka no so baby ena me ye fast me yamu hye me na me ja me ho etu na do beba me ja me ho me ja me ho ba hwe from sa wo no so ja no ho ba hwe from sa na ne be hia wo anka na se wo efu ensebu afu komu o ensebu afu kuayo na fomu nana ka tire papa we se konfanko aduzu bogu se ne yire no so de na asemba wono ba gie disi e ka no kore na ire no we ye sike twa na twa so okofa asem bi be shim na so no no ya asem sebe pani kwadwo mafo mo ka wo fa no wo kwa mo nyina mo ntrase ansa sa ne beba ho ne kurowura mukuru mu hene no betra se on frɛ no no ka asem kyerɛ no yes asem ba bi edi bewura no ye be kikoko ni na mo papa yi 0551931931 0551 931 0548 931 ye kwa fija boa man eho enene ye kwa kusa hello udi baby afrefri muzu koko aranti ni me kaza free Kenya yentie o aka muzu me kanze apano the way we are around there so the we do for ka papa to wa me no na I mean no dem me kanze ya so ni interview ni ya na ga ta pisa ye ya so me kwan the yasu kwanya ziwasi bia kenten su kuntan untu tafano ofa na wo no ncheno fa kafanye man yusma jinche okay hello phone ma no abeja phone na ajo majo so ma milia apesi Sompa so ye mana wo dapa da de ma no nyansa on fenchi de enkane ye me kan say ye papa no send o si kata pa le kasa enyefe ubi sana sama no de akoto ubi sana sempe no de akoto ha pani kwadwo ma afo no ai ya si we ye fa nko baby awo mente num kura wo munyira wo maje wo japa de hoko enti ye de wo ye de enkusife wo nya na papa no de sefata no o ma nente le breso abani ada na panyi wo ye sa yin ta be come on say de me be di mu dwuma bia onye radu na okay adeka last mo no mo timisisi fie etwa light be nyina no kra no nante mu nyina ho kroma jajabia koko 2 acres 3 acres na se me ma me dia na menwa ba dia na hwan na wo fa se fo no busam se na om do mu firi hin fa hello
Obo. Ye. We na mka say ewu a. Kwajo space meet you pa. That's fine. I'm sure. Yawu. Ayu. I'm papa boss man na na buzumpra. O say papa o see for mo no da. O say. Anya na ye phone. Me say papa no ndi kwajo. Wodi kwajo ko fake. On ka ye O de kwajo re. Na kwajo no dia. Ya on say di. O say papa o nye phone no. Abeda o say papa ni bu nye na ton. What you mean? I don't know. You for not me. What you will be able to idea. Mother, a queer, you. And a boy into it. You mentioned a part in a career would be. Mother, I am the father a more far recording now. But you could be on recording now. Can't say bueno. One kind of woman, but you come from boy, never did Jenna. Papa, I could. Auntie, and young mother. Obi wa na say bibi na apanyin wo fi ti ani atwe abaabu no e pa wo bi ke biye baba we bi tawo wona na wona bibi na wona ku na wona ku wo mo ya pa de wona ku mo ti aka la to no wona wo boy de won jimi no ku de wo de won jimi okay hello baby afrefre wudin me tun kalo afri in kuraza uni abema na wine na wine yeti o ya make kakra na say ofozo be ma another case bi buy on say sa ba no ma me na nse se bi akose ne wi ni mu no yes refer papa ika simbi odo ne ka say ba wi yes na wo fa afie no bi ade bi be ye no o ka simbi sa yes refer no wo fa afie no 29 into from you now on paper being far because we young had the ayan in Yanuadru, yes, Rana, as I see a simple quite yet. Sabapa began a chefon, say Bedin Namano, say you never crown a crown, name Paso and Munia. Yes, Repa, all Shana Untunum among the before and theatre, Madame. Okay, if it's a Drew baby, the Okano Creno, Yanan who he pa. Hello. Hello? Hello, my TV no conform. My TV no conform. Hello, my TV no conform. Yes, you are free so. My just open nipa. Come on, pa. Hey, make us free. So walk out with family. I like shady. I like you too. Ebu shopani no o ebu boni pa ebu shopani no ebu boni adai sentry wa fana papa no wa be koku oduma ni ya pa na wo ni bra na wo ga ye se oyo no ye ya no yo no e chama o ye no ya himfa no mu se papa ni fo na enti ebu shopani no o ntwe na on kare se ebu shopani no o dika no kwa no wo wu no ko wa mfa asase na nko saa na nso bubu a on fa asase na nko nso on twere do ye no onjai okay hello Oborujo be baba jo ma je so panipa ai ni bolo ma che isiri ya mola ni obo o I am very hot kama committee 20 ni mete on ka che ami ade mi gba mi na say na me ho fa but bolo so re mo oh na committee 20 tema kuma se o bia ho ye oh da ko pa do mo bia ho den asem no so wo court e de ebedi kunim sa de aba oh ye de say de kunim ene Oforisuo ma men ka simwi ye ka se Asem Mpe Nipa e no Sompa o dabi na say de wo chenche bia me say e bola gus e original Sompa Asem Mpe Nipa fe na Oforisuo ma me ko be ma ukọ akoto ade a dandan no na kenkan ho nkrata efisade bi wa e fake what am I say fake to original le boarding because some person pay the de ye boarding man kan chwa na me boa omo de so mo de ye original aboarding what you say do bi aka bi oboa Oforisuo me nyini pie so like asem kakra bi ewi ase ablabo aye bui se enipa o ye fa ko ba bia o kasa kwa ma ne ka no sempo
sempo asase no kra no ene dia kra kasa wo kakra no e mo bia hu se onyi ni papa di entina o pressa ntu wa de beko wa o de beko bo se tere bi o muti ma ni pa kra dia we hododo ba onye sedi okay hello udi baby afrefri efremi muri de ka free akra yenti opanipa enkran fa hen awus yenti o papa no ni pa boni ni pa o ene da ho no papa no ni pa boni ni pa wa o se sama papa na ba ne koko no wo hodada ntinka koko no wo hadada ko be pene na papa we etimi ba ho e be twa body etu banki kofi a enye ne dia na obi a wunni mi ne bebia obetumi aba wafu no betu banki etwa body kofi na waye din ehwe no nti ni pa bone sem no ye no onjai kra okay hello baby afrefre wudi ka frefre afon kwanta yenti opanipa okay hello baby afrefre wudi ka frefre mpon ka frefre tinai bon east fien kampo yenti opanipa me ka to abusentin no me nyesu school ko no bi bi anse no wawu Osei me ka to abusentin no hello meti opa me ka to abusentin no nyesu school ko no bi bi anse no because no nim kasa practice dey nse oberu onyanwe obi papa enkunu ne nsewa Sompa no hwene makakra ye chekoko no wi a wo fa asefo no kura ye cha fa busua chefa no fa hello udin baby afrefre Kentampo efrefati ofrefre the center of Ghana Kentampo Kentampo Oforisuo ya chi amenwa ba Angela Owusu amame Abdella Owusu amate me no ye fe no maame ya mate okay Oforisuo ko en empese mi dikakra danko fo sebe yanko fo mo ri bawo Sale che mo na minia etra minia university o chade o tamale o kra obedi sala no Kentampo Oforisuo o be na accident o ko tuenya ya na dia papa we ye nyankopon untimi fa obo a wo fehye wo papa we so adia papa we wo ye nti dia na obenya free obi ye bo condemn yes sir na ejape ni say wo dia wo say na wo tete nkwala Oforisuo ni ye Oforisuo mi ma samba ku twam dauda kwate no obe place smart wo me so dey ku ma nyamo obe place smart wo me so to me fast me show me TV and a picture of my my friend and say, oh, what if you know what I could do? Remember to pass for because some family was Asem Mpe Nipa. And I call by Jusika. To call me word. You call me word. Many make us a promise with you. Your family fight. When you favor you. To be a smart, session, session, Waya zama dia bishushe ngobreku dia bishushe na bodi dia kuno mo shushe na bodi dia kuno de kachre say kachre oba no say kura de tatahwe tom kremo so omra why bani oba papa so omra dia ne shushe na kuno say e ma dia no e ko ntie office e no call mo direct guy no course ne ye bedi komo ya fa wo number no ye bedi komo hello ya basra ya tiefo no nyina ene afrefo no say ya mpasa mofra mama volume of TV set no radio no come from feed no ba ha emwa hello udi baby afrefre hello Oforisuo be mei yey adwawla na bibia boko die Sompa ni akatu apantiu me ho odene ya do ba de na se na do bo bra
Bama usuka tanga kwena noni o. Unimojuma nanga zani so. Utilimu sakwa shuni mama sa. Mwotini wana ubotini wa. Na wani yaje. Yanchi omu ina papa. Wena odeshe pa kupeni. FK Bola. Na mwenye. Awa obuasi. Okay. Obuasi ana mwenye mibuso pase. Coffee from. Oba mepiem. Au bieti. Obuasi bama. Obuasi bama. Wanka mwisasadi ye. Nchevia anga nefono. Sana any night. How conference them. And Babu Swami at the Azers, what the Bonita, Navarre and Jay, and in Quebeya, Mama, Abandon Bleno, and Nepa. Madame Lavan could be dimpo. No one wanted to jump bar, or young walk Lampana, every man. It was done me, Opus what traffic jar, watch it, Abandon, Yem Jeffa. When you have to table out, Yamena, of what say. Okay, Yafa last caller, Hello. Hello. Udin baby free. Yo, ajata chini o. So manya. Yeti wa jata chi. Oh, we die. Ofosu. Ye. We are wrong. Sebi. Obi a wo ye kwadofo no. Obi benya asidie kakra de no pese fie temu nyina. Enema o fie nyina o de ne saken kam so. Na wo fom. So Okutinchini upon the Pranani, you always see your best in only of us for crown or first year Jafagina. Now, yes, I do only see Uncle Paul. No, me at the banner sono, or no, we need. Now, I'll see us after Nankasano also. It will buy a upon the big careful who be on the bank and in the board, you know. And I saw the head. As some said dancing, you should be dancing. Papa Nanka no open wofo. Into one cast one sanity, no mamma patio. On the papa now better you on each show. Madam said. Okay. Aha na di dwumade no nyina besie na Sompa Asem Mpe Nipa no duru babia na ye chenwoma kakra edfam. Eno ti sabri no abrewatia. Papa Yaw Aboagye ye mane tuma ne bi. For so be my say Asem Mpe Nipa dwumadie for the day money ni wo kwa SSS twa 2 pam hwewai. Kete cho be ma so no obate na wo siesie oba na ya nso siesie ho bi wai. Na wo dwane ja wa anya mobo nti wo twa 2 na de for na man ka ba ne slate be ko no. Or the material big join be say anya ntoma kola count. When ye day ma won't yes here that is how the was by why ya no di Asem Mpe Nipa dwumadie ho dance here the achira foforo why you oh there of also I yan hwena yan kan kire obi ase so wo ha ma ne obi bu kwase ana sa dwendwen bi koda na bi a eno ane se wo fra Asem Mpe Nipa dwumadie producers no ye beje oso na ya boa okwanu nyina mu 0546 883287 0546 883287 and 0243 58 another 5878 0243 585878 and 0452 095593 0552 095593 emu bi abefre bia no ye beje wo so na ye sorry so na ye na mo Yakwa 3A Herbal Center near Twetwe Komoketua bi ewo ho ebransa na de nyoma akona wiye 3A Herbal Center with the 3 Eco capsules Coco Master Bedwa so tititia ye di 2 Coco ase ni nyina ene se wo manfo dodo no a ende di ho adanse se 3 Eco capsules ba ye no wo Coco ni nyina ehhehye na obi a wani so ye wisi no eduru ba bia no paso de age so to mama so chok ansa no hu ade a ewo akirikiri no Coco ene di wunya no wo transe wo chia wo to Coco na fifiri to no emwa bema o mema yom ebeye mra na ebia wucha wonanya na emoja firi mu ba yi Coco na yesa ayam tim eye Coco na obi bia da wudidi ko yam de Coco betumi abaw so eno ntino tietietia yanto 3A Herbal Center ni nupa 3 Eco capsules ni bi Coco Master betu ye Coco ase na ba bia tondo tunuro ewo man Ghana bia da wokwa ubenya bia to kuma se Colina Kaba Daniel ba Mr. Bani Happy Dank wokwa ubenya bia to 0546 107 107
107 0546 107 107 yenua baby epedan singing room self-contained was open stadium ene asokwa empotem wo si wonya bia ebebo ne yepa amana tumi atem ayono dwuma na was one page antisem bia fra homatufo we so 0245 195474 0245 195474 ofre no a obejo so na uwo bia watumi abehwe abrewatia ofo ye na wonu mo mode o madwen chefa Facebook ni YouTube ni nyina ase na ye kono ye fa happy glorious birthday enkwa mami ankasa me badofo made nyina ye Bernard Glory Nana Yeboa Esiama Bernard Glory Nana Yeboa Esiama ena onya 3 years ene mukoja ya maikodini birthday no Redemption International School ya no waswame madam fobi ne madam salamu nyina ya damu nyina mo ase nyankopon kosoa enhira ne achechefo mo ho nyina no ya dawo masema afia ne mabna na ye ka cho se nyankopon kosoa enhira onya wadom ofon free ne nkwagye ni mu enkwagye kronkron mu Oma na basanya kese ewo so na ontutu anamo ensi bia ekron o papa na na yeboa esiama oneme o maame ohene yeboa esiama se yedo papa ye ntini nyamepa ena yesre e dia monum nyansa adwen ene nimdie hunu mu esi ase netimi efa ball brand happy birthday to you Bernard Glory na yeboa esiama aka akwese Sompa na yefa happy birthday so Emma Benita Owusu National House of Chiefs research department no omo boss and aso mo head no ne ba eno no Benita ne wanya enfinhia dumiensa 13 years wo sunwane o papa Mr. Owusu eno maame madam omo se omo do papa yente no yesre nyankopon sankosoa tutu anamon ensi bia ekron fama fra domo enkwa domo mo nyini che ya hoden ene apomoden enso ewomo de atwato no so ekwa maame akasa menua be makenshasha King of music or journalist ya wodini juma ewo techiman radio link and wa wodente no Ken me do pa me ma happy birthday wo de kwakwa so birthday no access wo kwa dente no nyame pa na yesre e de ama wo so for bibi wo ho bi wo fa asiament man fa ne picture anto so e Rebecca Inshira Amankwa wonu so odin birthday and then now some didn't to simba me gidi se budi abim didn't so Rebecca Inshira Amankwa boa chi me ma happy birthday woni o ma me no busafo nyina e me hia mu nyina yanka se nua be ma yoko ba kwaku ye boa ya wono so e kan ho Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa TV Sompa FM or say happy birthday enko enfama Miss Abigail Frimpong ya was some Church of Pentecost Banso Central Assembly ho ede ya wawoda yenua be ma ise nyamepa na was ready ama onyankopɔ adom enkoso enye kese enfama no nsumu ento enhiremu ofoso be ma yenko yenchia yetiefo nyina Miss Jacqueline so mechia no France ene wache kwase Sompa tofe ene mama kalo mo ye chia mu nyina yasem fa Sompa edwumadie ne ni agwa Asem Mpe Nipa ne mama G onso wo US ye chia mu nyina why okay ya fa chia kese enkoma mama karu ene wo se na kaneba no ne birthday no ke wish na em se computer room no am ma picture no am matinya me yadoma be belated eno ti no mama karu we de from so anya aba o yinya so yenya so woni aku school from mama karu yeah nyambo ochina be belated and right champion do be bia ya na aha ene dia Asem Mpe Nipa